Ese say ye beto. And the other bre. One more no more who be number you bet me from one more makasa. Me number wa. Marco. Wo be bre. O te I say the obenya na be che na wo. Se me na me ya wo ya. E ka o so ana o kwotenya o de ya. Marco. So no. Ena mi se ni na ebusa. Yeah, busa. Sanka wona aye na nka bekum ne. Mama, me kum ne kwoti. Me donya me. Me na me ye na. Ka bekum ne kwoti. Minim ne yale ehu bia. Ka de kwoti nya ne de. Ka me na gentle by kwoti ne nya adwu. Marco. Emi. Mama. Emi uti mo de. Oh no, yes I don't know. So yes. Mama je de first day pro hu me no. Ene no kwa de okay de. Onipa do. Oh, ma ne de hitimi nka. Me pa cho aso yenko. Me pa cho. Yenko. Ene e say no we dey. Oh hu me no de. Me de na ni ji me so mani ji ye. Enti me ni mi se bia no na e ma no ho ato no. Because what you friend say adwoa. De o de me ye de me ka se betimi no agyae pa na me boa. Ma say enam say me no tu ono de sex no so no ene ma bi e ko so ne mitimi nka. We are there pa. Ma me ha baba wo. We are baba wa hu. Eti we are there pa. Ye bia bi. Ma me ya baba we ti ma ye bia bi. Eti u bia ne ma so kire no. Ene eti metima ka se the first day kura kwa ma je hu me no. E dey ni ye timi ko be 10. Hey! Mutimi ko dey 10. Sex rounds first day 10 rounds now 10 rounds ni from anopa to Ghana Rihanna na yo to na de chia na anwumre no ya na wan kwa adwuma so man ko ba bia eba yesi machi wade ya klama na e bi kwa dwira awo no Yamamo akwaba de ba Akoma 87.9 FM and juada oh obade na dom de akwase yaba wose yari tutu ye 9 no na yanimu a na yare kro no February bosome ni da etoso edu enkro 19 February ene nyame adom de akwasa de aba yadumo ane wonemba yadwen enye yenyansa nye nim de enye ho fa enwuma pa bi nti na emom no yadom no nyame adom no ena awia asome no mie no so binum kra efiada se yakọ ye be hia adwoada nanso ne ukonnwuma no bi mu a ukohwe obi akonya ho a na ye de ko gyan ena abo eho na anye bia no sa nipa no ono nso amompaye ampre ampe enkwatenten ana enso so ina ne bompa ye kwa no abawrade na me nkwatenten anwadi womu ma nkwatenten anwadi womu nanso ene wobi da fom ai nti se nei watumi asori a enya walam no na ma wo sori enya wo ma no omo sori ya no mu ye dede no enya dede no ena enya ne wo na emomo no abasa bi ena eso wo mu ena epeja wonti ye de asedani na ema twedi ampon nyankrompon kwame medase medin ade Maa Akos akoma mu nsam dwumade no nei akoma mu nsam dwumade no yasanya ba eno nti no bomode ya na ka kire wonua no wonua kan kire wonua se ebraso akoma mu nsam dwumade no ya bo ademu onua tv edemu live ubehwe bi manchwa tokuro no ncho no biamu ubehwe onua tv ubenya bi ahwe wo ho sanso na Facebook Akoma 87.9 FM like your page no na ebomode ansa wo be share your programs ni nyina ede amayen YouTube Akoma 879 Akoma 879 subscribe name your notification bell no so breso a you get notified na wa share ama foforo pin so etumi enya bi na wonom ahwe onyame onkoso na onhyiraw na onyo kese pa na ya bai de ni aba na na kwa kokoko ewo fi ha se ni enya asem ketwa enne na no ayese po utumu ni se case no wo betwa nkrofo pa ai na no aye me metwa bi sa no so ena evangelist Samuel Mensa owa ha wo Sama Belade abuajuwa wo Sama Belade waba wo mu be hu no se ne ne wa woni na me ye bebondi ni di ni abuajuwa Sama Belade no
nti obetrase ana wa hunu ne aye pa kire no zanso na Ishmael Haywood boy chi dom ya dontere Beluchi the Rasta man on the Facebook and na YouTube enti kwaso na ehye ma ye ma ono nso adwuma no nani enye hu ye pa na mede Maa Akos yenko na ene adwada yenye ye maame bi wa ha bomode anete waso na fetie no na yene maame no kasa no mu no na yese aboso ba ene ma ejapaye yakofa atu ye ho so yakofa atu ye ho so ensi po a yenya ikasa tenten yese wodo nsa ato brewa aduane mu sade atie bia no ubedi nti yebehwe se ebedi na yanwan ase ye ni chu ase Emmanuel Frempong Manson in the hole in heart no a yeguso the hole in heart no a yeguso the hole in heart no a yeguso Emmanuel Frempong Manson and yeguso $9,000 no close to 1.2 billion no yeguso madawroma ensuo to nenso efomu eden nsuo to nso fomu eden nanso so ye beye ne den ade ba ko a emma enipa wo feel proud pa and say wo de sedie ahye wo bia no so wo de sedie ahye obia no eno no che say wo feel so proud ankasa na da bre bia na wani age enti ye pese ye de sedie ehye Frempong Emmanuel ano Omame ya wasu na no fiada wote se na Mr. Frempong Manson kase se gere no kura no waso akwa achima ye nto no sign dia ba ade wadi su na aso gere no wo besu nti no gere ni ye nto no sign dia aba obesori ano ahemra anadwo no na oba no ete kataso na wo ti ne suo waka bibia che na onte enye se onte nemum abawuo eya esese wunnim sade abawuo ti a bisa akokɔ batai wunnim sade abawuo ti a bisa akokɔ batai abawuo eya se wo hwe wo ba na onenam ho yade ne kane prekope to ono na ekoro no se doctors ne bi betumi a kyerɛkyerɛ memu a medie mente da se obi anya hole in heart abo akokora na sa abrewada menim ti say e possible na ye nya doctor kra no wo de on fantastic ye na ye hunu so obi betimi nya hole in heart but onwu obetra se abo akokora ne abrewa menim because omu a o manya bibia menim bia no omu wu young bra ye nya sika ankoye surgery no da bia ya kasa no omu ye mienu na omu mienu so mo denden nti omo ba ne yenim se bia ye bibi besim pokra nei ama ba akọ ye wo ha na ye frɛ ye sɛ ba ayi o ma me ba na me de ne ba se no wawu o ne nyina ya boto ti ho na ye se da bi ba akọ de a ene na wo sɛ yetumi ye ba akọ ne de no na ye gye ne nkwa ententem na o te se o ma me se oda ona yade no e wo na komam engine no emu na car ni engine sɛ ye ayedan e breki uspake onu ni engine na koma no akoma no so na wo haw aba ontokura bedem no enti se engine breki ni pedua no we obewu yesre mo yegusua yesre ye beba be ka ho asem de na so be pese me ka ho asem kakra na afi ye wremu enti me pa chaw se ne da wutie me a ye bese aka ho asem ba de ye save akra ye friend Emmanuel Frempong Manson fie dum yenu ya wanya hole in heart no sika no mo pe no nye bosire muka kwalebu abanya de sabianum eno mbe ye surgery no eno na Beluchi e de atoso se hwebi hwebi ne hunu se ampasema ya ka no ye enebre sempa ena no fiada e bia na o send wu sika no nanso network no nti ama mesra mfa hwe obotom sa Sunday wo a wo send ye bia ama bia no me pa chaw sa send ye hia se 50 pesos akra na pesos na wo send na ama mesra ye hia send na 50 no 50 ka ho aye 1 cedi ne de koye nim ye de sika bia nsu ma ye esanse ye pese ye de genkwa sika bia nsu ma ye ti se wo send ne fiada no ama mesra wo da sa send na sika no ye nya mu half mpo edoso won mo de akese ba kakra no minimada
You say you know me fancy sika kese pa since I started appeal menya na no fiada. Yes sister baako ye ardent loyal listener baako and bring me 3,000 eno ne na menya 2 so baako 15 baako na wa wo hwehwe ne America ni sika ya make us 3 baako 2 baako 15 baako ya na just ye duru hene ni aka ni nyina 10 20 50 100 and 500 more mako bi dem enye akese senti yentumi nkoye ni mesrew wo sende na ama Akoma FM 87.9 Kumasi. Mame mo bon numbers na me ko ne case ni so na ye wi a ye besan e de aberemo 0599 814 926 mobile money number no Emmanuel Frempom so hole in heart no number na bobo no 0599 814 926 0599 814 926 and 0245 301462 0245 301462 0599 305 202 0599 305 202 me bobium 0599 814 926 0599 814 926 and 0245 301462 0245 301462 and 0599 305 202 0599 305 202 ni ina edino eye Mary Akosua Ade Mary Akosua Ade Akoma FM edino besa bem na emu ni yanko ene case no eso mame memo ahawia yi me pa ya na o mama na pom etisen pa nyame adom bibia ye boko wojidi said ye na se wei wani si abri ya wo kasa na wo kasa eye boko de eno mama so what sami de na ye boko de na je se ene na je se me pa wini how kra enya boko sa wodi me pa Amidu lad okay Amidu lad free na buy me pa me fi kibi every mama me pa Akoma FM 87.9 Kumasi 2001 aye me ku o se Peter me na no na te na ye be wo ye mame ansa na me ba panyin no ye wo ye no nya aboso me nan sa be na me ku kita obi ka taxi ani ade kosi ye dansin mienu yesi ya dansi mienu wi ewie ye no ana ka awura se ne ka sika no de ne ka no de aye adwuma no de accident oje ne ka to oje esabe na ho kire wo ho enti mrantie bi e from ata omo ye mienu omo ye ntafo mienu na omo do omo pae abo ne dada ana ye de ye ho kwa join na ewom ana ye nu omo ina na me ne ose Peter ye wura mo kita ayi pinkas otu abo na me so mi kita pan me ba 4 months o shemachi me se sa abo no me de begu parking oba bakura na me ba hye me kita hama na me bo abo ye bo abo na na ye bo esika no na ono ade to taxi to de to taxi wie ye nkakra o de taxi ni ye adwuma ana no so de beto ovan na ese nkakra egusu kwa ye nim ana aduaba bi a friend so obo na wa ba ye wo se no so ye nkwati bi na akoko kwan so me ba hye machi ye na ye kwa na ye kwata ba 5 o'clock ne nam ye te ne ye de ba na wo so ko kura ase unya kakra na wo so tototo de beka ho ya obana wanso ya boy ya ne no so me hata isu to na me sesa isu opete na me sesa wi ebo na me hata saa na me ba chamachi enti aduaba ba wo ya ye park ya kokko aduane e bag no eno na atofo free nkramba no me de be share enkokko aduane bag na atofo free nkramba no me de be ye na 45 bags ye na 45 bags abeni asi adan 4 bedrooms ichema ho ba ko ana 3 bedrooms ato aso ne ye mboso ti se aduaba ni e ton ye ana ye de to nchense ana ye de board dan so ti ya board dan so na se nyame ya adom na egusu na ye kwaye nim kakra wo ye wadwuma yi wo kaka me so me hwe nkwala yi enti wo 2011 ana wo be fa wo ba maame abefa no wa nyincha me no mienu ba ana abefa no wo be fa no metesa wo ne maame o mi bisa ye o se kan ni nsam stage nala se o kan ni nsam ti abrewa we do okofa abrewa we ayeden na am se ameda wa fa no korampo na hwe memba e ma me dem ye obi de wa hwe me kra de wo ma ne de wo de hwe
eno ache papa yi say mintum free fie o me na memba o hia ye wo fie na mso me cha say me so me ne wo na abre ana ya si fie no te me so mintimi ntumi ni ba bia akọ me maame ewu me papa ewu me ni ba bia me so me de nkwala no ebefa ti anu akwaya sa no otutu gya ye ho akotena wo ba nso na o ma fie ho se wo hu no wo fie o se o ba na isa ade hia na ho befa na wakọ na oba na me ba ne ba keto a ye ye fansa afi ne kura no edi na chi daada kura ma o ntwa na ni kura hwe de se me hwe se nipa na efre me ana se aboa na efre me ti me da me nka na me chi agbet ti mi kosum na me ko fa ku agbeleka kuro ya de banche ayi banche akra me pa twa na mo friend say agbet ya ho no sa na efre no ti anu ana me chi nta me kosum kuro to aye so no na me ko fa ku ba awo banche ni anwani na ho na me nti me ne me ba afe no o hye machi lucky say nyame na ya adum say man yi me ba no mi yi me ba no da me so a ke ko nya accident kan ba ne ko be ti me ba fo car no kwa ho pe ovan be sane ntoma na se na bibi san ka chem say me mama sane ntoma na me say ma adwa hyemachi na ya adom a nyame ya adom asuhum de ha ya ebedu sesi a na me san kyekere ntoma na se ne tena ka nu ye du kura friend potra se ya wo so ne ma we san friend no wo take am na ba so akire boy eti ya kwa na edu kura ye friend se potra se ana ka yi type a ye ewuro ye yan for time na type se kyekere soro nyame so ya adom mentoma yi ansane ase ansane soro ansane enti yagu ka num tas jasu ne gunte yehu sa ka bia ja no mbe yi yen to mbe yi yen ba ku di kan je me ba na me so me fa ahwe num ana me pie ba bia ahwe na bo na me pie ye ti me pie ya me je me ba no bo me ko minim kwa sa me ba na pra ti me wa sa me ba no aye sei o se ma hwe moja ti me hwe na sa me ba ti ko na mi na wai agu ne kwa che sen so na police for ba no me fa ikogu hospital mama se ade ikogu hospital driver fo ewo che bi krom obi a no aba hospital na obehwe yen akole me mai papa ntu ne nan ansi hospital so oba behwe yenda enti we no obeba no obisa me say ukun aba me se da bi o say na ye hia no ya ka chen say enti we yere na wo bai anya accident wa kwohwom o say me de enya me na me ka che ka ne so on form nkwohwo enti no mama wamba ana ya da hospital be 3 days ya pempa me ba ti ko ne adina na yi ya ne kofie ti ya kofie be na me mba nko a ya da dem na ajo beto oba dem o de na bia gate na be bo ho say gbran to wura dem ho no mo pe an ujimi me wo da de obi wa no mekun bi wa no sa na o kan ti me ba pani ya me ka se me pani no wo mu no e wa no se ma o nti ne papa ne ba e ro de ne car ne ba no ne mate ene oba ne ko ne ne tensan ba no mbe yi o mu fridge e wo dam tv bibi obe yi chese ne dam ne ma na dugu car no enti o mu pagya ne ma ne bi o mu di pia bonten pe ana me ba ne se ma sole ne enko abonten ana me se kwa akumate ti me sole pe na me fa ketwa no echichire ne sha machi na mienu na ka me soso o mo senti ye pia ya ye du valanda se ye besi fampe a wo chi am no obo mi pipe na ntoma nsane ana me ba no esan be hwe fam ketwa nsan be hwe fam ye fie so abo ana na egu ono enti akola ne hwe fam pe ana me ma ne panifo ne ye se o musu ana bro no so wo no mo wo nyina so le na o mo bai enti o mo bai pe ne man ba ko ku bi kran de o ba wa mbisa ko holu papa no bo ne sutro mi no asenti wa de wo ye eye o no kita credo ko to danum o de credo to danum ko tu ne ka ana pu a ko enti papa ne ne yere ana fa me ne memba yi ana ye kokoda o mo enti ade chen ye ana me de asem ni ko division ti me ko do division police ba ni hu se ne me ho ade da moja ne ade no wa mbisa me hwe wa no ma police for so mo ko che ne ba pe no so mo fa ne ko to remand 2 weeks ti 2 weeks do ye ana ye san ye ja ne san kwa asem so ye ko du no o de court ni adi na ti okita krata se ye mfa mbrem o de bre wo police station me ba try wo police pani anim aye na ye police pani to me papa no so me papa nua no so ete wo no enti o man ne ba ye pe ana ochi ya me ana o se ya o pani abaye krata atia me enti me twen me sasa me je krata no be na police pani say papa fa krata no ma me to je yo kenka pe no say o say enti kwasa na ma we na akira wo da yo yire na wo mai wasande obai akokoto enti ane wanka sa ade ahoma no se wanka sa ade ahoma akekere ko kodu koto abeche kwa abefa so abi ya ahoma no afiri ko te wana police pani ka chem say date na e wo so no edua mama mba ha bi o mbe hia me ko date so na ye ko ya yekodu ho no ma pe no mde ni gina adaka no medicine bisa ne say na asem ye da ne nkrata na eda nanim no ho makan odi bi mana so odi fo ode ne nsa bo ne bo e wo ho no se odi bem
magistrate same bisa ni bio obisa ne 3 times bi a oden sabo no buso odibem e wana magistrate so omfa ne nko remand 2 weeks bio wono a wodo court no me pa cho an wo be serve court letter no e wo division police station me pa cho an wono a yesi yan fa ne nko mu say me pa cho an na nya na wodo court me na ode me ko ana ye de ne court me ya de ne court me ho so date ne so ye 2 weeks no twa ye oba ye no e ho ne ye ko magistrate to na magistrate bisa ne say bone ben pa na me de ye no ayenti anadwu sa anadwu no otimi ba boy ye mpam ye nti anadwu do so se he na ye nkonkoda o se ane se afeni manya mikrom ni pepe manya mikrom ni ochi na we de no ye pepe ni ana medicine bi sa ane se ahase na uhu no na wunim so ye pepe ni ana afeni oja wentimi amamu aye bia ojina daka mo no be na meka cho mama ana ojina daka mo no ne de na nya sa bere de na nya daka mo aya na family tribunal no ye ko wodem tini ya wodem o ka che judge ne me pa cho an wo ye dia me pepe ni afeni wanya ni krom ni ochi ni na wanom nsa kakra na me pa cho na wanom nsa me ni so obetumi abie na no aka asem ya kire judge me say me ni se wo krum betumi abie na no be ma no bie na no ka kire judge ne say wo so bisa ne de si ho bie ma me pa cho bisa ne say bone ben pa na enti me ne memba no ye de aye na sa na dudo ye nya accident no wetimi aboyan sa na dudo so amakura na sem free machi atofo ana ka kire ne say se me ye pepe ni no no afa no anya ni krom ni ochi ni awo wale no judge na san kase nsa me fa no nkotum na watwe mienu bi pa da bi wan kase enti de judge ne san bisa ni bi o ne say wo mu ade enti sesi a no sesi a na wapam enkwala ne omo maame no sesi enkwala ni school sem wo ya ne den o ka cha madi sesi enkwala ni school sem de se emfa ne ho omo be ko school no omo nko emfa ne ho omo be ye yie o omo ye yie o emfa ne ho na madi sesi ne hwa na madi sesi sa ni ti abo hope yana me bisa like ni ti abo hope woni ne time wanya accident me pa cho da bi me pa cho da won ta nyare ti paye me pa cho da bi ena wotumi bi na no keka sansam ne tren ne pani a me pa cho an enti madi sesi ni bisa ne sa na o kan asa ape ano se a se brand be ye yi a omo ye yi a emfa ne ho omo ko school no omo nko sa bere no na panyin no e wo class 4 e wo emme do to so me no class 2 oba no e wo keji sa da na ye free ho no mo ano na omo ko ro ko ages na omo sa ta na nkwala ko ro ye free ko to mu ho no ma na oba me ho no be ka cha me say ontimi ntua school fees bi ro ko ages preparatory school ontimi ntua school fees bi to do ko gu emme na me say nya hwe school bi aye school to yi wo ko gu emme no ano no na oyi na nsa efi nkura nti madi se twa abo ma ne 3 million so ntua nkwala na didi sika te na wo mu anu wo de akokoto na makwade obu abebu so 6 months na enko 6 months na chire no age ye che no ya che na dia e na oba be kan ni na egu court na omo de amam 87.9 enti enu achire da afa de ya na afa ye enko court wonum ebio kotu eska na makwa akwaje se ba na ontua nso de na mekọ na ya che no enti enu achire e na ode mene mema no ekọ ye magistrate ko leave no tafo ana ode mekọ tafo court bio ode me ko tafo court ode me ko tafo court say ono no ode na asem aba chebi court enso ye ba magistrate ni ndi ma no magistrate ni di ma me wodi asempa sanke be di ama no enti ye wodi asempa ye beka ma no wansem eda ye beka ma ho enti ho na magistrate nso bi say say ada enti na chebi court wo ho na ode asem na ko na won toso mfa nko na wasan asole na wode aba ha no o say ye ko a omo nka ma no ye ka ma oba ne nkwan enti ode ba ho no ma sa maame ne de obeka asem na ama no de wa na maame ne so bisa say ye ba ye lole fe eyesen eno so ye bu kan ni na abom na oje wo twanse wa anode e wo ma no me pa twan anoje no de man ti ye ba ye na o ye ba 2 weeks na masanya ayi your friend say legal age no ode me akoliga ni ade krata anso no ode me akoliga age no ode eno so ode amame o san so de me ko social welfare eno so sa na o ma blem krata ni anti ekodu am say na nti me so yekodu ho no mo pe na mayi me court krata de agu to omnya hu court krata am so se ma melad so le na kofie wat na o ma ye ya no ma didi na tem na o ma mame ekofie enti anu achire no ana o sole a ana o hu chese one me ne mani na wone yen ayaka ana on kasa nkwala ne ho akwala ne hu nkra no frɛ no kra ana o mbia no enti menso menkasa menso metime baabi enti ya base ye kokọ date no so ya ya san kokọ to no ana kofa ohin bi a ye frɛ no na na ota frija o wo che bi afiasa ono ye ohin wo ho no ya kokọ tra magistrate nimpa na magistrate a opani a de bokọ wo na wonam o say am wo fa si say
na yere de na ba court enti membra mbeja no no se nana o se na yere na de na ba court o se an o se bisa ni ye ti nana say o say o so yere na de wa ba court yes mi bisa so na do ba na so ba na do ba o say nana we de facha me na ma anka no kre na ncho me ana me do ba no e bai to nya kan sa pa na papa nsa sa asem we do on so no okra ma di say no so me pa twan no so le no koi ti anu adi na yakọ no 1 month e court no 1 month sandu ye no akọfa papa nana kofi kwa ono so ye ohene sa wuche bi ono so baaye magistrate declare ndo de kata no man so onkenkan kakra no say o say sa wagimi sa wakofa mi na alabo wa ma wo yere ne wo mamiensa wapam wom ana asem we da magistrate oye kra san fa ne tom eye nanan san ka sa no say okọ ana ono so sole no koi ti anu ache no metimi fie ono so etene be me ha dan me mani gu me so nti o mu 2021 ana me ba panyin no ewie SS to wie SS no se ma wie SS ma wie school dia esa me kom papa wo na me kom je dan bi na me tram ana akola ne koi no ko je dan ba ko na akola to mama so akola iko tena ho no no oni akola ti ado ahoma so akola ntu mfirifie o hia akola no e wo fie ho no oni akola ntokwa saa afa de ya nso ode akola nsan ko division me wo ho na efra me police ni na case no ho no wo de wo ma no me pa cha ne member na e ko hen family division bio na ye na ya san e ko division ono ni futufo ho no eti ya ko division no ana police police a wo say adan na wo de oyere ne wo mbai aba o say ai me ba we me ne native mi hia no wo fe mi hia kola bia wo fe no mo bo mo bra eti wo de na ba say police fo pam akola no efi fo no no nso nkosi ne dan wo ba bi no mo ne bra ana police police a hwa wo ya mo ba na wa wo no no ya mpam ni firi no nkotena nwura mu ana na police police bi say me ba ne say krache uko school no say da mpa cho ma wie SS di me ko me da akola ne paper share bag mi koi na me yi ma police police kan first one kan second one no say krache we are reading we nipa bone hwa akola pepe kita makora etwa entu ya akola ne den o se ane na me se nka migration forms ba na se police forms ba na nka makoto na police ba ni se wa bodam enye che bi na wotena forms ya ba himfie che bi ahimfie ama nkrofo atoni na ama omomba da ben bi o na bi baba ama adama no peske mu odufa makola no no mfa ye business ko si so ono abeka se bia wani adwuma aye ahe na obenya ama no o se obenya 30 million na police ba 30 million yesha ana o se 30 million o de baba na chire no na o de bi aka ho ana ye sika wo ho na ni timu na den me pa twan ana police ba ni share ne da na o de sika no 30 million no ene o de ma akwala ne so o de sika ma akwala na akwala de ko fa emrante mpaboa do ne shirt no na ade na otonton enti 2023 ana mka che me call magistrate for fraba na mko no na mse ma we de 2011 3 million na papa de man kwala se wi asa ye din sika na so twe me an dan na ma asasa am se ai ma nti o ye epe na o ma ye homa na ye de koma na na ye ba ne ba ma ni na fa ye krata pe no scratch bo so me wo man kwala ne sen o se kwala me ensa na mo 3 million no se panyin ne do so hwe ni bonto na wayi na firu o se ai nti mienu na 3 million ana ma se na se se untua 3 million bo betua 5 million aje se wi asa ye din enti wan ka se won yusu wa adwen na won ka se wi asa ye din tu diska ni bi ebe ka ho ama nkwala yi na waje ni na agu oba yi so ada na wo ya sa ana ti ma America sa 2023 na bosume na kwa afene ebe kwa awie ye na ye kwa ye ntino otua ne kakra 5 million no eno ache me ho na division ya san frame na membe ya san kwa ya okache police for say meme de na court ama magistrate twa sika 5 million ma san kula didi say na sika no otua kra me nso me dibi na sika no kra no say so ontua bi ontua ne ne bia woni ne mre ontua sika ne ne entua ne china no na ahwe nkra no me pa twan ontua sika ne bi ontua ne ne entua ne china ba bi a me pe bia no me mfa ne nko enya de a obesan tua say sika me efri October no no a oka so ontua sika ne bi 1000 kra no ebi mbai ebeto ene na edan ne nso a ye sansi 2 bedrooms e wo chebi ho ayo no wo dome abra waton ama oba na nam so opa me ne de so oba 218 waja ne ko me na araba me pa twan on de waja ba ma ne ko nti abayo aketo a me ne ba papa ne ba panyi anyi nche no ana wakofa no to oton sa eda 2 bedrooms wo de akosi dan ama sa abayo ano one na wo abamu aketo a 3 years ana se si ade me ne sha ase si ye dan no o se me ma no so no mo obi enso obi ankonko bo ne brand panyi ne de se ogusu pam ne kura de den e wo fio enti danu division ho no na police fo nanim na o ka kire me say e dan ne de ye kosoro ba fam a obeton na nkola ne nkonko bo mo bra na o mu nsi o mo de se wan ton fie ne kura ni nua ba ayeye ama no o de dan no o de fie ne ba ma ni nua no enti ba ye yi de me ho na me ba panyi ne fam no se ma me wa ma me so wa ne ba kwa me aba me ho
omba ya omo ba ba yi ya mabedi di matam se ane me nso me nkwa na me nkonko adwuma bi ye se omo didi na tam ne ade se hu na se me ba ne nkopa adwuma ye na ne nua mienu ma aka no ono na hwe na ye omo papa no ana enye ne papa na se omo papa nuanom omo nso nkopa adwuma nye mama se papa no na awo ne ba no wote wo papa fie ti se wono no nkopa adwuma ya omo nso nkopa adwuma ye omo nso nkota omo papa no fie sa ni nua na ka kire ne se wo beton wanton fie na wo de be ma ni nti no wo so oba iso wasi wo dan e wa chim tachim omo nso nkopa adwuma ye no omo nso nkotena wo nso fie abrabo ya enye bona abrabo enye bona wo mesisi abronsan ye to aso dumienu baba nti se si a me ne memba ye ha dan adwuma me ye kran so nhyɛ dan ye adwuma bi wane wan ono awaka o se akola bi yale a ye frɛ no kra wo mba ampa nso me time okofa ma me no kra na akola yale ye koda wo sim hospital me back to ne na dukura nsi wo ye na 3 weeks wan si wo se one nkola ni nna me ne nkola no ne ye ni nala yaka teachers akola oba keto no kra hia ade so ontimi nkora nkɔ na ni no akwa ka okwa so send di na tam ka nti akola beba na odi suma ba nti se nkola nti so obi anu a otimi ekɔ ne ho nya se baby a otie no kra no abrabia mo hu no me patron ye na ye wo me patron ye na ye wo chebi okitakia no asem bie so me so wo ehwo no mo no ehwo anso na ayi ne akora no awakọ wa no efie na me ne si ya na ehwo a se fie ma no ne te efie na wo ne si ya no me patron me kan so wa han dan kra de ama me patron wa ko si bi ama no e wo ga ne nana efie ga no ne ti si ya anso ga ne nte ehwo de me ne si ya no ebre no ehwo no me patron de okosi ma no de wo de ama obeyi na bushafo no wo mutimu ene ono na me ye de na betra ne wo ne bresi ye ni wo no te ana me ba panyin ne so te edan ba ku na de bia ne omo na one akola ne nkasa nya hwe ti ye na nansa na mba nfa no se ma ya me papa wasan kofa je na ti nua no ma bia ba fi o mo de ba akokra san ko sua adwuma akohye adwuma na me ma ye te wonu ne komode ye na mse ko aku anya hwe enti wo de ne ba ya mpa cho me de ne ba ya me na bless face me ha dan se kura me dan ta ma so se mi chiaka miniska ti masre se dan na me nya bio se me man nso na benyo se me ya we mi se de ma de ma mo de mo be ya ma bia obra hyase woni ne tan fie se ni me ba cho ya tra 2021 ana 2011 na opamo yokofa oba no opamo ye 2021 ya verse 2001 me pa try na ana 211 okofa oba no nti mo try na mo te henefa me pa try no ne atikuro e wo water west won man sana me pa try na won fie sen obaka pa try dem enkai se won fie sen pa try me 40 plus me 40 plus me pa try me the mama 50 plus me ma 40 plus because 40 plus they me fair ma na Debbie when you let your age ma me fie de me bra pani ana e bo ve say me ma me wo me se me da oketo akra me ma me wudi ame eti me bra ne me papa na eti me fie ne de me bra pani no de e ma me wo be set ne wo yi na yi na wo fie de wo na wo ma me say ma be fa call yo ti say wo kra wo de wo nyine ye wani ehunu enti 40 plus de wo bro we de ka wo ti me ka date of birth pa na wo 40 plus ya ho ki e be chi be ma ne de na to atwa ne chiri ma so obi ababa wasa wo mo abo abre wa by force sa no ke be ha ye pa na je say chese me fan say won kura abre mu kura na one ne trae me pa cho na obra sase ye mpese mu se wo oni na start obra no wushia no na be ma ne me pa cho me ankasa ne de me wo baba akodada ansa na me be hu ono no ansa na be hu ba me be hu ono no na onu afa na onu kita obi taxi atra kura na ode eye adwuma ka ye si dan we na ka wura ne je na ade sa na ye be sha abo payase a abo no paya na ebo eska na ode to taxi ni bi ana nyame ya adom ana ye de ko ye na che se onye japade de be pa che se na before wu be hu no mu be hia no ma betena no na onye japade woni hwe de wo wa ne be ma na ebo me pa try no oni hwe me pa try proto no ya bra proto no ya omo kotwa mai no mai ba ko hwefo akwa Mr Blight omo mienu no omo di no omo kotwa proto no mai okay nti mo plot ba ko mo to ene da henefa me pa try ya wo chebi kuro numa appetite na ba ko nto
2 bedrooms no sisi so no eno so oche bia ba eno odome abra tu hu na asase kra no ntoi me pa cho no wato foundation na wakukuru dan bi kra ti wa beka se na adru lentil o ne wo be frani an bisa no mi hia no na me wa me ne ma dada na ma to me sa se dada na ma yese dada woni na start ne nyina me pa try na sisi mo dan sisi me pa try na sa asase na aso ayesi dan no ya sensi ayi self contain edu ba bia na nka ese yegu so na ye na no de si wo kra up to ene ya ya asase ba ko na wonye hwe abo no na mo papai no a nyame di hira mo odi nkan eto ka ne ade no woni na na pai me pa try na mikita hama wo baba mikita hama ahofo obi ani na wo de papai me pa try obi ani me sa tampra na eden ma ye de ni edi kura na mikita me ba panyin no enti ka no okoto na wo di ndanchi me pa cho bi ni na chi ono kwa ka ne nkrata me pa cho me pa cho ono kwa ono ye pa abonu ma no se obai no be ka chem se ma melad ma hu ka bi aye se meto e wo nsu tem o se taizi na mso e ne ye na o se nti o so ko yi sika na ye nya ye na wo bank no na mso e ne e ya asempa ti me ho ma no ko yi sika no no ne ntafo na ye no mo pa ya abo no ana kwa no mo koto ka no mo de ntafo no ye mo ma me pa cho enye ye ma ye no mo so pa ya abo ni bi o mo anyinyin ana ye so ye ko pa ye de enti adwuma na mo ye sika na mo de akogu bank no kwa na wakoyi no de akoto ka no ti o kwa na ka no wo de ono ankasa ni din osai Peter na wo de aye pipes no won fa midula didi nka ho me pa cho da bi cause de no wo bi no obi be no oke anko amiensa no wo bi say o wo bi say wo beto no wo ne cars me pa cho me pa kire say me na tena ya no me na tena na car ni to no no me na tena no say ye sha abrabo na say ye gusa na to cars no obeto cars no mo ho nti no oke anko amiensa na wo private car mo no taxi ana no wo machine adibu ndua 4 bibia ba mi na alaba ya no ma sa cars no ma obeto private car no kra wo tira mu design man tira mu kra bi man tira mu ko auto animu ana okwo hunu mi na alaba no ti wo kra ka no woni wo ba besie kura ha ma papai you know ya kasa abo no wan tena mu bi entwa 7 ni bi ke ano ne ayi taxi no na wo tena mu enti onya sa ne ma no edi se yansa no wokofa mi na alaba araba me pa cho ene ma sa bere ni mo mu de ache minti ache na mi na ba kra say yes wanyini yo me pa try wanyini che be ma no obetimi awo me kun na so me pa try wanyini pa obetimi awo me pa try wanyini mi na ba wanyini onya akwala o wonfie be say evi say ohin bia no ye ho no my friend na jase hin no o say ne classmate no ono ne ko school e na wukuru ja ho ko fa dia abo sa no adana well ebia na mi na alaba woska ma etina ma wukuru kwa fa no so guda no oniska ene ato de ene owo bi pa ato de ene be ese ato sister ya me ba so oni mi na ne fiche bi mi na alaba wo back azo oh okay wukuru peto wo hono me serio mani abiri o mama ma ladi wukuru peto pacho ai ma wo be fa wo hunu sese na otote we hunu ma bebreba wo moto esisi wo sesie ene obefa wo de no ene ono breye ene one wanya ene ode kofa wo mo ayi tumpuwa for de wo mudwudwa ayi aboa enye yie wo hunu ye fa China nwudwabo ye fa China enwudwabo ye wia yakwa akofa na na akua mo size me boa ya me fa bo ne nche mama aha ya Akoma 87.9 FM wa ya ho ade me pa cho da bi ya to bi a wo de ba no na sa ka wa no de koye mi na alaba engagement wo Cape Coast enti oye ne ho ade okoye ne ho ade o Cape Coast mi na alaba ne papa e won se ne papa ye fantini to koye ne ho ade o Cape ko engagement ro Cape Coast so mu wie ye on ba ye no na mi kun ne ko ayi Assemblies of God ana mi na alaba so ko place ti sa o ma setra yi a o mu hia ya na presby so for kwa na mi na alaba didi natem ana o jai sa asol no ma mi kun su ja no afi o mu ko ayi Methodist ti Methodist wona che before we no behu mi a wo se Mamelad ukun na yeso m ko so ma wala so won tin na dwa so for ene ahen for na me sesa nti kwasi ada bi na me sole anopa na me fa me mam yensen ti ebedu ba bi no ya kan ya wudi asem no court no bedu ba bi ba ma no so obeje ne ma no
ana ma di se hwe wo kura mpo no me ba kura mate se so oba kura net kura obo na wo beje wo ma no me ba to ene no obo no so pa na obo pa se mi na ba oye nipa bi oye heja bi oye heja nipa ana so wo kura me ba no mate se mi na ba kura obo na wo je wo ma na wo ma me ense de ana so obe o ma me ense de se na obe kunkumom o ma me ense de se na obe kunkum nti nkwala ne de ma di se me mpene nne emprota mfa nkwala ma enti o am ka tell me so okochira na wale so na me call sofo no no pa kwesi me de me mama ense na nam do mo koy ti me koy na o mama me akonyo na yire sofo no no mbisa me kwa so na me kan ni na no say sofo se mama wa ya de na me nhira papa o te sa wale we me nhira so a nyankopon be bisa me nhira so na nhira so o te sa nkwala me ense ye wo ma anam say no mbe ka tell me say one ne wo nkwala me ense na me say ba cho ni ba mi na araba nko wo ba ko pe eno anu no oni ni ba so from say ko nhira so 87.9 so for no nhira so ama ho enti evrade nyankopon kwa me okokọ ye oja wuwu ho ekokọ ye mi na araba abrewa no ehu ade engagement wa ye no wade enti tema mom accident no esi ye ni na no no me na araba na tie wan fa na ni po ma me hwe ba no ye fi ono no beten say obo ya na adwo no sa pam ye no ano ne mi na araba nsan betena efi ne tie wa na no omote ya ya bi se bra obetna omo ba ye ne de na accident na si awie me pa twan me pa cha say bra accident no esi ebesie ni nyina accident ni si ero de no wo ba no me pa twan enu tina akra na no wo so na ye mo ka kira na me pa twan no nya san no wo 1 year afi me pa twan ne yire ne oba wo ne fiti abrabọ no ase ene ne ba 1 year ka kira ko nya accident ma akra na ti ko me pa twan o ti ban chen wantumi afane ne amehwa kwada no hospital na watwe me yensa oba ya wo ba behwa mo ne so obepa mo firi ho no bebo mo ene wode me na araba betena ho se me na araba hen me ba cho ogu owon kran waja 218 no ana oye waja ne koye wantumi antena ho no o ka se mugo wabedi awie wa ho no obedi ni sika wie no koye 87.9 ene wasa akwafa akora ketua ebeba ho Aya Akoma 87.9 FM yenya misa questions ni ye kura ye ba be wrewra mu na ye wiya ya bomodea na ya frɛ wasai Peter osai Peter na ye ne no adi komo na ya hwɛ sɛ bone ban anya bia no treatment ya wode ma obai eye bone ban na oba ne ye no na oma ye nhunu bone ban na ne ma no so aye no Oma ye hunu na ya wacha pa ya mpa ne cha me bua me because me ntia se oba woni no awo me na wo ma kokofa brewa ago emu eden bibia setase ben ya no bibia den ya asai wo hu wakoye no ho ade oba bibi wo ho oba ne nka bibi ene wodi me yema bi sie ye ntia wasa be ma ne bi ni kire wo sa ne no me de ye me won se woni ne pae abo o sha na ni shi o na ni shi sister mentinu yo ma se ye kwa aba something there rado zo eno no be ma ye hunu no aha ya Akoma 87.9 FM afei mo hunu aboadwowa asama belande se mo hunu asama belande ya babiem na ya ba no de na wa wu se ya ba nti ya ba ya na ya ma ne nyina ene se ye guso na woni pamphlet ko to Peter osei Peter de mama no ni bebrebe ni o mu bia so obeko bia ya ne tum na wadwe mi ni nyina so kwa di fo na asa ma asem no so ho pamphlet ngo pamphlet ni o we nyina ya kwa to ko people see your friend nyina osei Peter baby a wode ne yiri wura ye nyina ni nyina so kwa ni de na tum se wonye ne mfonzu ontu wo ka no kra kire no wo ontie enti wono wo hun se baby a wo ba ni bia na mo ka no kre no mo ka bi ma oba no
nti mo ka bi onu hu nse mo ka bi am oba ne de ne me free ha mekọ ha se sika na nko betimi di ahwe ne ma na wo se no eh abro ne be yo wo mo na ti obi manso chema wo mo ya betwe ama wo de abeba ne so na enyi wa fidie no free ha ahaya Akoma 87.9 FM ye benu no maame no ne yi nsem bi apie ne bi a ye ne Osai Peter eti nkomo nenso ye wo botaye bi edisi eni so ne ye botaye ne se ye beje enkwa eye Emmanuel Frimpong Manson Emmanuel Frimpong Manson ye gu na pill ne so 1.2 billion yes ka ketwa wa na wo boa ye and a Friday no in fact me ko fie sister mete ho na say maame no esun no ebejeja me so misuo sabon se na enisuo na me hase na so touch me hu bia na me ebesimiti bia na me pecha na me bra wakua na ha adwene o unse mako unse akora ne ben no akwala no oben no ena omen no kura enye easy o wo ba o se wo ba wa wo no sister big eka bi kire me wo se me wo ye ne me hwa akwala na enim ne esi bo free o se be pem ne sister akua me ntumi nya adwuma me tibia na me hwe me niema na me de sesa be fie akwala ne ho niema na enkam ho no o se wo sesa niema na be fie na akwala ne nka ne ho na o se bibia anya ne ya ne se wapie no ne hu sese wanya 3 months o wapie na opia na o mabusa no na ye nyaade no aka oba na oba no ne ho ye na owai afede o se obefia obesusa e kire se ne hu nya nto no na kire se akola wo nchen na wanya 12 years wo suma na eyeyie woni ne di nkomo eyeyie woni ne kansem pa eyeyie o se me yare kra me be won twe ne ho o te me ho ma de na ye wo de na eko de na eba ampa so wo de ne ba ha no ye hu se akora ne be ne maame papa ne maame ko no sano o fa ha na odi ne maame achi se ne maame bo na ni sei na se su ne ba se utum se akora no ba inti maame ni di su odisu na se wo ye ba tan a na se uba afiri mu da de maame no esu no osu no obeti ase inti mi bisa se anya wareho I was saying ankaun woni ase antitenisuo anyenye bia wakoma mubu ana amini sunu obu nkotodwe sister ebu nkotodwe na mama na eya na ye mo asesa ayare we nyina no so enkopie baabi a eda na onse meka na okase o ma ase bi o mo scan card eya na o mo fisha na fa epio onse mostly na kasa na so otimi so mo ahokyere kakra wo ho epie enye o mo ahokyere wo ho epie na unimu omo no o ska na me benya hole in heart Mako hospital ni akache me say 1.2 billion na wo ska obetia check am me de ko enti na ema wo mo die no esokata na emom nia oni bi ya wo kosre onu ye ebuhu no chese ena wawan se ska ba nyina so so nya nkra sika wo na se akoma ho yi ni ekoye no akoma de fa wo ni nyina na won se doctor ka kire ne se o de ne koy no obusa se maame adwuma be na wo ye eno se meton gari o se doctor no doctor ni di nani si form se ya o ntumi peda ne da be na obetimi akan gari sika da be adwuma be na wo ye because cost no eso tino bi san se adwuma be na wo ye gari sika da be na obeboa gari sika so adwuma 500 o ni jotire nyina ye 500 da be na ewa henefa enti yeguso ya yekoto edi ase yetie for say na yedi save Emmanuel Frimpong Manson yedi save no
ye save life no ye Jim ma kra ni mu David ono mo yem ye no o ba ko awu na ba ko we nko ade se de tie bia ye beje no nkwa e mo se ye je no ye beje no nkwa so ma me bo na mbes no enfa ema o ba bia wo bia me se wo keto bia enso o de bebe bia enso o de bebe bom pa ye buso 50 cities ka wa hia de buso enso enso kakra bia de bia enso amaye no abomodi ana wo de aba ye besom ye bekeka bo ano na ye de aye ma me mu na no ebiem enso otofom we de na so mum ye save this show 0599 814 926 0599 814 926 0245 Telezelo 1462 0245 Telezelo 1462 0599 Telezelo 5 202 0599 Telezelo 5 202 Eye Mary Akosia ade me patro ye ni abre lady B send me WhatsApp message weekend e wotadi was Marco please yo me patro kire na nakua se de esi bo 0 ne 3 no and I'm sure I'm say mama nakua is very educated patro was shada and na obon is Marco and yes we nim 3 ka Marco and na onim 0 ka mama bi ba was se de ye sika 3 no onte nti na nakua enti no me ka ne borofo no a yes no no de abahwi no ese se eba fom because ye ne mo a na eye ye ne mo a mo kakra no na ye agye nti number no eni kwan se ye betena ho e ka 0245301462 dabi nti se ye ba fom to mo level ma ye obia ye wo ho obia me bonesa so da bia efisi ye ne mo e na edi adwa no na yenya ho bi o ha ma me ndika ni sa no be me na mo ahwe na promote say Isu Adombo me patcho wudi Patcho friend Samuel Adodankwa me head of Church of Pentecost Abreport District Akoma FM 87.9 Kumasi okay there we are we dey boko Patcho last Friday and say mo ye program but Mr. Ohio it's your friend na me we join but when to me and respond later na nyan no am nyan say program na mo ye hwe nti o ma feedback no ni meeting komo say akana koma na radio da tuna koma say o meboa nti o ma me say me 5000 Ghana cedis e famla na e fama kona no ono susu famwa so oba ye jewa jewa ko de Akoma FM 87.9 Kumasi ma me jewa na me won shira wa so buy so me de 100 cedis nyamishra wa Pentecost assemblies for mo henefa mo aye assemblies for mo dishie mo wa henefa Pentecost elder na tia no me twa assemblies for mo ba was that you be lawyer or ye be ma sorry na Marco se wa chance onimade a obo drums nkakra wa sorry se hwe wo kofo obi kra ma na be drums wa sorry ya answer ti be me na Akoma FM 87.9 Kumasi na wo hunu bibia obi man so e na otie wonyame mfa bambo a mo dey enchune so amen ni free musuni assign amen for this man won so wo de baye wonyame nhira na say no obi send this ka e no odi ko si nunu abai maso so won fasika no emra ya branch ya fasika no wadi
no my sister say you no block me my sister no crawl one broach was a block aka bia na this whatever this okra komapa yes amen yeah me so da masha da yes to nkra opa yes na Christopher ye na ato ye anti yes na mo aboa mo ho na mo mra meboa ye why Christopher ye Christopher mo ede 1.2 billion yes ka ketwa we be say obi anso irade de to obi akoma so obi ameboa na enua no so onya gina bia brevi so beba ono so be de irade aso emo aye so ye boa amen on fa nkwa sumdue na ye free na no aye kasa nyina me pacho ye guso ba bia wo bi pacho mo me ma no ma me ba bia wo bia wadawro ma wodi bia osmenye ni na ma ko munya kasa na no sister Diana Frempong was Marco Friday no se me hwe wanimu a na me ra ho and na me see there was say said na me see show no minimum say na me hwe wa me hu say senka wo sika no bia edura ka me sister Diana e ka chere me so said no see hwe me no say senka me wo sika ni nyina ka betua and eye no kura nso nkie betua say un say de ha ye nyina ne say eye tu na ba ko afiri mu nti se ba ko afiri mu a eye dan na ye twentwen wo nso enipa nkwa so ye nton da so ewoni mu enti etra eni nanim eni nai eni nafu eni wa eni niti no akasa ye kase bo ya komanim ena ye ono wonum aduro bia dabi se wontumi na na gari sika ya de to rolling heart ya aduro ho se yes ye sika ne ya surgery nti se ya asam so wiki ya mo omo beye we nya ye nya ebia feni ya chenchen so wo munya scan ya ready pe echina bro wo mu dia ne scan ya ready and enya half asem ye tie ni nyina etie fi Akoma FM 87.9 mo famra ye kase pa yenya eye tibi ya kase pa yenya ewo mu enso ton so for medi no ne mobo yesrem ya nkakra wan hwe ya na washa ye bewie no na yenya akora no ti ye moye homoden ye na ye contribute bi o ba mo nwada me the evangelist dey akira o se mu ye nyina ye yibi ye fa but yankwa so ye de no entumi ye maame ye papa ye sister Mrs. Secondary School for omo esu adwuma nyina se maame antachi wana ye hwe ye maame no ni su ye na no fia da okasa wo bu ntwepre ko be na mabubu ye hwe ni su eno na desrede ye tiefo muame mumfo me manom ni minnom me maame nom me nananom mo be man wa from pa ma so ma wate agro no obra ampienti mu rusa me ba na obra mo me maame wai mo me man no community abi na me man no me ba na free me sense mo Sunya me to me panya me sa me pana kra no kra me nya be to dia no mani di aje mo me unni o bani o frafra mo asofwa ngota ja ku famo papa pe ya na mame pe sunu susu na what's a wunya ngode na aka cheno adana ko coach masi ko juma let me share no ko nyuma so gale no
me manom ni minnanom me maamenom me nananom mo mo be man from pa ma so ma wate agura no obra ampienti mo yusa me ba na ebra obra mo me wai mo me no community abi na me no me ba na free me sense mo wate Sunya makura bishisa bitumi panya mesa me pana kura no kura minya bitodi ane mani di ate mo ate mo unni o bani o afra from Paul mame ene koto asa no onua say ye ayi ti mi na me ni akua ka senti no ne mai bi nyare da ye de kodra store koto ma FM station bi ase muma ni skankoto tipaya dru na baby adru no eburo no so doctor kra bisa no before beka sika na kire no obisa no se mame adwuma ben na ye hospital gare was store kase ana ase apampa ni sisi so Akoma FM 87.9 no wo mu so beka wasi ni tirase kakra ansa na okache mo se mu ben skase ene de a save mu ba no enkwa we oyonko da no da ene da no na make am say maami ni kunu se dru ba bi o mu tie radio na o mu hwe TV ena obi di na de srade atu no mo ka so jai o na ba ya de ye ba enka nei ato wo ento wada ke bi na ato no sister ento ba bi he na da so no jo na to wa na se de titie sister na akua ma yemo bono na sisra ye twen wo de ye se hu ebe osumi nru ni enya sika no na de mo se nru kura ni enya je se wo de mi hu se de me sika ma me hu bono anu e de no 0599 814 926 0599 814 926 0245 30 14 Akoma FM 0245 0245 30 14 62 and that's 0599 0599 305 202 0599 305 202 numbers no go TV no so Facebook go YouTube or Mr. say you just story no so no ya beka e ma obu fu wate fa wo say your shoes no wate wo de e ma obu fu ye hwe bi na wo nso nim say adanse de ni de abuso honorable owusu aduomi enkane no ye MP e wo adwe so abato mpesua so honorable owusu aduomi former MP Ejoso constituency na no fiada honorable sinu oti Akoma FM o ena maame no de ne ba ye osina na Akoma abubu ti honorable say na sabre no 1000 Ghana na na won osima me fan send nyame sha honorable owusu aduomi nyame shira o ai na chairman ne de papa wakoma pa eno adoye enti yenim se nyame bebie kwan de ama o ti honorable de ne de aba honorable so aka mo wa hene fa honorable si o e kano no de sika no mama bibi nkamo kakra ya mama bibi nkache mo kakra makum ebi akoma bibi nkamo kakra na mo ebi ti mo ede it is how it's mama wo hwe na wo nsu wani asenta tai papa nye wareho abawo enye easy kasagu sika ne so wo wakwantuo upipes ebi ayare bi ana o makra ye basa awo wodi de edawa koma so no wodi fa
na ebo mpa ye gu so ka kire nyame sɛ mede kɔ save Emmanuel friend po man so life erade hwe wei so na yi mebi sade ma me gidi sɛ of dance ya wamu die no ma enye bosire mu ka ye ni wo mo ofra kuma pam ya unsu bedi bi yenti dance ne bi ba ye mo numbers nansa 0599 814 926 0245 30 14 62 na 0599 202 Bible ekasa edifa adoye ho pa verses no quotations no do na na kasa edifa adoye ho yentie kakra na afi ye nenu abani If me Isaac me wa shama me ta show program pa ti me start me duma 3 years ti me start little kwaku die no and me send 20 Ghana as me nya test me send kwaku die 20 Ghana sada na me skin na 40 na me send 20 the following week na ye frame odwuma me start adwuma think kaka egusu sa maame ba ko na so na ne kun yare ono so onya we no ono so lines training na ye try ya semester ni bi ba na mba ti me be die na me sa eno so na adwuma ne afene ya shedan ye isa nti me send so me send 20 ba nyame adom na me de my estimate bi am obi dey na me send na numere na no mo frame se on person meton nyoma ni bi no mbeto obi ti ambo che no meton kai na ka ho me bompa ye se omo mbra no mo ba ebe nya wachire bia no me send bi asan na me na support me ba ya me send no mobile money when nye me send no me phone so but this time around me my phone no ma send na dia ba ntini so ma dance ya me won say oh yeah send na me sister ne kan so on fa kokuduro GD entry ne say obi ya onya dance di enti won so se ko ibi biara GD utu GD ana mo na ya show se nyankopon so ama won mu ase Sanity intimate patch oh esika no mo fa bi mra 10,000 o de ba na tiso say who 5,000 o de ba na tiso say who 3,000 na tiso say who 2,000 na tiso 1,000 na tiso sa na etumi aboanti akese no mo modi ana mo famra na yentwa ye ho sima na fe mi ba fe Middle. Now then, I would say why you stay for Sano. Papa, pay your mammy. Now what's a wound young woman now? I can't tell you, I don't know. Let me share the new machine. Station back now. Eku Christmas ni mu na o yesofo ka mo group ya na me didi akora ekogina ho se ne papa no si foko me no na mo say daddy me bay whole heart ne kokolebu o si yedi ni papa 7,000 abegu an mo kokoko na wonya bi kra mani pa no a yenim se yadwuman ebi ba bebre ye kra ebi ba me ye ka se bi da ye so edoso but ebida yeso ebida yeso edoso it would ye try baby e ma ye hwe e ye kasa so no si behave ye no di amanfo se me nko na se me nko aha ma ba no nyame be would in kind bi ko me would ya kra ya ada na me ba first day na me ba ye no me ko mo nyina so na me ma me ba ha no so no si behave ye no abonti no ojojo me ti se ye no
na obey nyare no wakọ baby register misi wonni bi kura no a moto gare mo ba ho no namodi e de esikyire gu mo ahono kura mo ye no de mo nya no yi gare fufu na mo ntwi me fa ba ma bi no wo asuo enti me fa no na sabi ya patre on sa lake apatre ni yi enti me ye na ma me sa apatre de amwan enti o wa asase wo ho enti ba ma ne no na se daache wo de ahwe na yire ne ma enti ya do ba akum yenu miensa ya toso miensa ne mu na akasa ba ntemu na awale na eguye afede mama enu anu no awale ne gu ya ba ma na nsi krom ho biem 18 years ni 18 years ni mama uja ekwa te ba na papa de ne koji no de ne koji na omutwetwe no no omutwetwe ma wonu ma ya san enye sika nkoto aduro ne bio ande onu ma na ase ne mu na yedu kakra enye sika nkoto aduro ne bio te wokọ ode ne kọ yi na omo boss abo no enya ba bia amfa de ese ne de beda akoma na maboa ye matime ba Emmanuel Frimpong esiwo amame te mo ye de ba se tiefo mo ame mo fo mo musik show me all over the world 110,000 and 20,000 was media de money we fa so 5,000 wada roma na ehuri yakosoro na ehuri yakosoro krom hesika fo mon ke kam krom hesika fo mon ke kam 10,000 20,000 ohuno 7,000 5,000 mon ke kam ho maye mon ke kam ho maye yes remo ebi wo mo betimi aye wo yi 10,000 to say dia we don sabo so na taso enkan ye no say dia jale ye wo bia ni nim say ye ni binti ana say wo bia be ya ka be ya mana broso ye be ya mana broso sister ya mana broso e kura ni pa ba ko betimi afa o ni pa ba ko betumi ya kasabre ya wo be sisu na be kan wo bi de chew so sister enye easy o abewu yo ya mata yo 87.9 aba papa mi remo yo me da se me ma obi bia kwa aba me chia mo so awie Natural Company Limited the Congo ointment aba idwaso na ene de sei ne ye no ye nuanom ma mo problems ahodo no doctors nyina I was standby and na meka so mo nyina standby numbers nam de betutwa no bo mo de asa obefre oba wo problem e wo wanem say bia enso free ho ba say bia ho kekawo ehwoya wo hene enso no kala ben na ye pampan die trana omodia na efreye ni enhye katre na Congo ointment no wonsa kan bia ye nkyere kwan abefa so a wo be use no na timi aboa na wo mu so a omunyanya infection bia no so no you recommend Congo ointment ma because Congo ointment no use na no pa we use na numre we use na no pa use na numre e bo ho ban e free bacteria mo awa ho da bia me kasa se wo free ofie na wo ba adwuma mu wo ba edwom wo ba o shopa na wo pe baby aye hu ya nkwa wonya privacy se bia wo ofie na wo de no eti dia mansan nyina ye koso no enu bi so na wo bekọ wan nanim e bia na wo bia syphilis mo awa wo no so aba besne akọ use washroom na pie ko na wo nso aba besne ko obetimi anya ewo ho sanso ana betimi anya ewo emema ho edi ntina ye ka da bia ema na infection no ekwan ahodo a ye fa so nya no no edoso be ma be ye infected and obenya bacteria mo awa e ye oba ho no benya no ye nso de ye kodwonso ayefa ye koja ye nan ayefa ye me ye mo hostels na boarding house ahodo enkofo pant obi de ase ye obeto bi ne ma me beto bi ama no akofo obi de infection won so a wo hu no akwa fanti ma ne de me si ye gina wonu ma bebrebe se ngununa ene ekum ye na epraye wie ye ni die ama ebi mu ntimi nwura aware because be ma no be hu ye ne fefefe na wonu wokọ empem afọ be ba ne ma asa ya on frɛ wo bi me kai pa me nua be ma bi hye motopai ka kyerem se wo hye lady ni wo fe na ya o sa lady we de minya na me wa no waya girl na mpene da more than 1 year sana lady na epene na so lady na epene ye no na o de na sem yan se girl we de me last stop me one no
na wɔsi ada lady ne ne kɔmpa mu no wɔsi ye sister me ntimi nka o me said na wutumi nka wɔsi ne ho fɛ dodo na wɔtena hɔ ama saa de weyi dokro ne saa no ɛyɛ me den sɛ me amehwɛ ne soro bɛfisi ne fam na me bie ma no aka kyɛn sɛ maame wa na mu nya no ɛyɛ me den me so me nua no mama yɛ hwe ya na mu ye eti natural enforce say sɛ ɔbaa infection emesiew emewia wɔ abra wunim because ye wɔ ma bebre wɔ hɔ no mo a infection wɔ mo nim bɛɛma bi ne bɛdawie na bɛɛma no kɔ a later na bɛɛma no ade na kɔwewe ne bɛɛma mu keka no na wɔ pra no na wafrɛ ɔbaa ne sɛ maame wo yare ansa na ɔbaa na adua ba no sɛ ɛno kɔ ɛbɛ ɛma ne bi gye ho akyine ne bebre me nyare me ni problem ɛso na ade ne hyɛ hɔ mesrɛ ɔbɔmɔden na fa yɛ number na 0249 01 71 01 0249 01 71 01 0204 61 ɛne yɛ ni nkɔmmɔ ɛwɔ number wei so ebi a wo deɛ na yɛ wɔ hene Emaya na makeka yensu efiri oba nyene nyina na ye white. Ye gonorrhea moa. Ye chlamydia moa. Ye syphilis moa. Infections ni bebrebe bacterial infections no. Eti sa ade ne syphilis gonorrhea chlamydia na asefo na de white adro treat a enko. Eti na ma bebre na ma white adra ma treat white a enko freyen. O freya Congo ointment e be kire kwan e be fa so be use no de o de be ka ho a e betimi abo de to so mi no. Wotie me na wakwa ko use cream amma wonya na nso obey ben se bi dey red e bi dey black e ma ne me nyina yetimi sranku bi wo bon asansan tie me se me sranku bi ma fe kwa da fe ne ma bodam enku na se me se twom me sraw enku bebre ye recommend my se to enya wo na wo koto wakwa cosmetic shop no wo so sister colorway wo gibe ye be bo pa wo ba be use no na fe akwa je wonsam me so frey na ye ma use Congo ointment no e ho dance de e ba sister Ramata was one day said wa jetu ne bens ni nyina na ye red o se be ye beko for more than 15 years me to samina me to oil me to dien me just say ma ya fe kwa de me namoa na me simi trase but Congo ointment okochini ya dani heba mrum no konya bi etoye mesro bomodia se obefreye ukọ heba shop bia na yesi bi ni ho afreye numbers no bomodia na freye se me koye no yesi bi ni ho na hina menya bi ema obi na ada se ko shop we ana ko shop we eti Congo ointment no wonu mani yade bia nso timi no se ye okro se etwifare bomodia fasrasra na ntimi ni yie pa ya numbers ne 0249 01 71 01 0249 01 71 01 freye ni nkommo afi pimples ewo wanim me say obi pimples anya pimples na wo ni man kan ntimi hwe na nimu mienu obi pimples amana nimu nyina tutu ntokro na ntokro ni mu no bo sa pimples ni bi se piepie free mu ba adan no wo mia amana ni munyina sesa efri se de Yakobon se ball no obi pimples nso no ehise nsuo obi de eye apoti akese mesro obi de ye kuro awo manim nyina mesro Congo ointment no fa ho to so ne tobi ne yusu fasra no pa wadware ewi fasra no mira wadware ewi na Congo ointment say natural herbs and yankasa ye no burane ye hahama no ene dia ye oto na wunhia hwa wotimi say fine pa fasra oye wom ti sa ye season ye wom kra wo de sra eboa mo awede no eye kama epa bia amfa wo nantie papa nyina fa bi sra ho wo nase tama propro fa bi sra ho na fe be ma wo hyempaboa na wura osonsum pampai wo mo mpaboa ne pampai wo mo no fa bi sra ho na so nantem nyina na enye kama ye ma ne to ho diaper rash e man kra ne na etimi adabi mesra wa yusu Congo ointment akra ne koskwa fa bi fa ne to ho asama bo ne diaper madam pa ontwi nani the whole day akra ne beba ne to ho nye hwe ne to ho nso ne to ho nye nkokon wo be da na dwa mo batai nso etimi adabi be bia wo pe bia to wo mema bia benya bi na wo no wanya bi dia ye number ne frey 0204 61 61 0204 61 na Congo ointment the way man is ya gia tum ma enya sem ketupa omso di siesie ho a ekoyie etime kan form oba bia entina okra mponkonye infection ansa entina hu se nso bi fra na mu ba entina wo hu se bia pampa bi na yusu na entime mu
wo na insisi de bia na wo nya nika na wo nya no frɛ yɛn ɛne yɛn hyɛ wo yade sɛ yɛ honam ani yade sɛ yɛ wanamu yade sɛ yɛ wanim yade sɛ pampan na wo na ho sɛ yɛ koko na ha wo ɔmode ne frɛ 0204 61 and 0249 01 7101 yada se papa nyame enshaw pa mama sanka Congo ointment no ebe na bibia ntumi enkoye enfama ha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam ntwumade nu a ena waso egusu a wutie no ewie yi ene eye adwada bomodia onua yegusu aye koto na yesrew yensa eda yensa yem yekotodwe egu fom de mu eden pa yeba frempon manso hole in heart nu madawroma yenko yanim kakra sa said the honorable owusu aduome former MP adjuso abato mpesua so beboa ye no me pa cha omunyi mutin kakra mano so enka wakoma yiwiti na wonso ebeboa ye yenua be ma bi bebo wura mu de ne de bai wonso betimi abo wura mu na wonso wode Akoma FM 0599 814926 0599 814926 0245 301462 0245 301462 and 0599 305 202 0599 305 202 edino eye Mary Akosua ade afe yankwe na yensan ne ye mame Amidu Ladi entoa yenkomo no eso enti na mo se be ma no wototo niema yankode be ye ho ade me pa cho niema no de na woto na ye den na ho ade wi amaso me pa cho kawa no na ayi Bible nyina eno ne edi kan to he anasa okofa wo ba no na wode pamo me no enti no wode sa kawa no na ahyase na eno na ahyase ahani ahyase me chese niema na ototo yankode be ye ho ade no eno no wode koye mi na araba ho engagement no me pa cho eno de kawa ne Bible ne pen na de yedi kan to he ha ba se bia ne ma aka ne de na eno de yendi yenhyase nto he enti da bi o metiase kawa no ene Bible no se ewo me pa cho de enti bi se eno no wode koye abrewa no engagement no ana me pa cho an no de koye me pa cho an eno no de koye abrewa no engagement me pa cho an ya samo enti yanhwe ukuru kafro se me bisa osa wonim ensa no kakra me pa cho ta na me ne tene de no no mo nsasa ba obefa mi na alaba ne de ene ensa ne de no afi mi hu so no mpa all right but be ma no na busuafo nyina anim se woni na wo ho me pa cho an enti wo start ya o ye wo hei makwa akofa mi na alaba me ne me ba yakwanya accident wanfi ye wabeboro yen ase ya pam ye frifie wo no kokobo na busuafo ma me pa cho abusuafo ne ye no mu na okuro ni so abusuafo ne te na abusuani ne frɛ mi kun ne se otu ne fo a one ne kasa wi a na obe ma na asan akɔ mina alaba no wakɔbɔ na ma no nti wo abusuani no te hɔ na one mina alaba na ba na wo abusuani na wutu ne fo no wo te no mina alaba na o ma san be yew no ma san o ma be didi watam enti ekɔ to ne ade ni na abusuafo ne de obia obehu me bia no obisa me sɛ ɔhwɛ nkwala no me sɛ nkwala na didi sika mese nkwala na didi sika kura wontua nti abusuafo ndo omu ina na eyo omo ya se court na ekɔ na ye ompese ohwe nkwala no nti ne wofa ono ane wofa ba ko na ofiri kumase a ofra ne sani ni sika mo obai ne wofa no bedu court obetie se na asem ne te no ne wofa na njina okura me yanka asem kwa no san edan ne ho ana okɔ ne wofa ne baaye no abusuafo na wa na san friend ne wofa no eka ekyerɛkyerɛ asem ne de atie nyina la ekyerɛ no nti ne wofa ne ba court obehum no se one eja say eyere nam se mpatwan no say asem ise na tie no so obaaye no ni nuanom ni sister no afre na a kire na asem ne se na tie nti on do nyina kra ne kwan awa to ono de wandi a chekwa me yankowura court dem kra no so woni akiri ti abusuafo de no mu nyina de oye me na ye omo ye de omo nyina omo di machi to one abusuafo ne fa be ya aka se tie ai na abusuafo ne bi hu me a omo say owo ho anu aba na obepa wo chew say da no asem esi ye no mfa nche no obepa achew saa nti ususu se mi na araba echimu uku na dwe ana
what the nefa baby and because the okay can say otumi sorry tia ebusuafo no because of me na araba abrewa no tu ususu se oye ne bibia na me pa cho enu mom de mintimi nkyere woni me na araba ne hia pen me pa cho me na alaba no tama na me ni mikun wo ho no no me na alaba ni sister baako no mu si hotel bi wo zongo eye chebi zongo ho no enti mikun na me wo ho no ma mikun se sata me de na me nim se no ni me na alaba no wo ho se no mu ni ho na me nim enti me wo ho no ma mikun salad makoye adwuma ma mi na alaba sister na sika na kodi mi na alaba nti kwa na kwaje sika na o mi na alaba ho brem eti me kwa adwuma okoye ye no me kwa na machi ama me no me se mpacho mi kun se adwuma bi na sika na be do na o de ama me na me de abre mi kun oya o se edan na o mu si no so o mefa cement ene ade embre no na ne wakwa kofa cement na ko se ye o se kwaji sika na wo ho ebrem enti ma kwa enti wo mu na mi kun ba ka kire me se mina alaba se mina alaba de krom obi anim na efisa se no ehejeja wo ehejeja mpanifo odidi o matam ne ade na to obi anim ne suba o se kro no wo kro no to ye no se mina alaba se odi ne birthday ntia ko na eye den e wo se ya bra na ebe ye boa no ade saa tam ne na mi se je na minim enti no saa ayi ya friend sen no we na birthday no ano emu ho no na obi bo mama ne obo mama ne na msesa nti bi kodu fie no anu bo ma mi sa mi ku na ato ase me ma di ibere kakra na mde ase ye nkomo bi na mdi eyi no no so o ka bibia o ka ne nsam stia mi na ba brewa we me de na ya de ben na me no wa wo nkwala ti na me ko fa brewa we ada na mse nti se nya no kore oso me se nya no kore no kwa san ka me ka cho me se nya me hwe no te wo me bo so me mienu me wo fie awaba o de adapa be sani gu me sai ubisa me say me bibi me na ba na me say nya me hwa so me bibi adan na wo be na me so me de me ni ade bi a me ba wo de hwe wo ma no e ma me na che say kwaji sika we kwato we kwaji sika wo kwaji ne me na araba ho me pa cho che say sabra no krasa wo no na sponsor be ma no ho da bi eno na ya adwuma me kun no eye so kitakia ti ni ama odi lodu ekọ na me na alaba no na chiri ba ni kun na osi hotel ozongo eti cement ni nnua no ni ade na me kun na no che so yes adwuma no emom bibi o mu hia bia enti oya o se me ko fa ne ma koma kwa me lawyer enti no ko enti om so om disika na ja mi na alaba ma kwa me lawyer ne na yere no om so wo nkran enti o mu ana na om aba ti na akwa ese jama mi na alaba na ase ehwe adwuma ne so se den emma wom ti na me so makwa na makwa kwaje ti akire na me be hu enti me hu kra no ana o deny ase kan ne kan kita no kan ne sam stia ni na sanya na hwe so wi akire kwa ya na engagement sa me na araba no ya de adwuma ho me pat no titi take it ana omu yi no ko enkran I did take it ayi aduane tonfo se we mo atonton aduane to twa take it ana on so na ya de adwuma me pat cho me 87.9 we nyina me pat cho me de obodwete kakra me pat cho da bi agbet ne de me na me banche kwa na me firi ana ono de me na nete no ebedu ba bi as ofa mi na alaba no asem o ka kire me ne se ono kura de ono oba ate a onti ni sika emfa ma oba so onfa nya dwuma no odi ni sika ma me nam de dwuma mi ne sika mi mbu no eti agbet a me ye no mi free banche no na me de aye na me mba ne chemetam de ma de ko achi me pa cho ti mi na me free me banche na me de ye madwuma wona ne wo san mpa cho me ensa mo wa pa ne nya fie san me pa cho owo 20 ne ka 20 ne ka ne che sam matna cho me pa cho mo tan ben fie san sa na mo wo mba pa ni unyin san mba pa ni no me pa cho ayi 2001 me na ancha na me de eye ancha na wo de nyin san ye nti pani no wen mo ba pani wen me pa ono na me ka so te ye na yesi apapa ne pam no no oda so eye etonton ntade ne ne pamo na me pa cho be man man 3000 me pa cho eno ana oda so eye na de oto so no wen me pa cho de oto so na fe no so awie school okay ena ka chire no me pa cho ka na no na tie me pa cho han mienu de oto so mienu ne ka chire be ne omu ina na te e wo edan na wa han me pa cho wa bra wo ne be man na siki me pa cho wa fa akra nye akwa ede na kwotena efie ho me pa cho ena wo na wo ne ni si sa efie no wo han dan sese me pa cho yo me ba pejo mo kakra ma me na doctor entrance na ye hu se anya bi ano court bebreba wo sori a na wo de amidula de ko no kwa dubai ena wo de ko ba oba yi e wo ho
yɛnte kwa do de kɔbɔ no nti ene yɛbɛte dɔ keme mo hɛwie Nyankopɔn adom yɛ da Kristo ase me hu fi ha chepa yɛ te ase te sɛ bon grace bia MC na me hu no dɔk ade kaja somwe yɛde nkyia ma atiefo ne ahwɛfo na yɛka baa na yɛtoku so kae wo sɛ Nyankopɔn bɔɔ wo no ɔbɔ nnompe ne nkasɛɛ agu nipadua mu nti sɛ wo san baa ho sɛ wo nnompe ne wo nkasɛɛ no hwan na ɛbɛbɔ ho ban ama wo a ɛyɛ ban obiara wɔ Ghana ha bia di adanse anim sɛ ɛka nnompe ne nkasɛɛ nko a gye sɛ wode w'ani kyerɛ baa so yɛyɛ ɛdi ntira mede bia meta ka kyerɛ sɛ wokɔ no obi nya accident na ne nanu mu bubu a wode ne ɛwɔ betumi ayɛ na adɔyɛ ama na ne sɛ sesan kase ne nyinaa boa no wo boa no ana watwere pen na agu so sɛ fa kɔ baa na wakyerɛ nipa korɔ no kwan baa wo atonsu agogo government hospital na anim wɔ ɔde ba Nyankopɔn adom yɛde haban ne nubina bɛtoto so na Nyankopɔn adom kase ne numpe ne nyinaa bɛtoatoa na maame wo ba na wo behwe ne obi di ayɛ Nyankopɔn adom yɛde to so nanan nanum ɛkɔ na ɔtwe na ɔtwe mienu obehu an sɛ wasɔre ɔna ekuri maame obi jonku obehu sɛ ayi ɔbɛkɔ baabi yɛsɛ we de odi abibiduro ye nyeye na unhu baabi ɔmo yɛ no ɔmasa tu na Akoma mesrew sɛ ba na sɛ yɛnkasa ni nompe yare de a baabi a wobedi kan de wani akyerɛ ɛyɛ Dr. Baaso yɛyɛ de bia me bɔ kokɔ ka kyerɛ wo sɛ nompe ne nkasa no di kodi agorɔ no obi di kodi agorɔ na eburu bosumi nsie kɔ afea wotoa entoa biem nienti yɛte saa na sɛ nompe na no bewu nti entoa nsi biem nti wo nompe ne nkasa yare yɛ nde bia yɛ bɔ kokɔ de yɛ ka kyerɛ wa wuntie no wo de fa kɔto chacha na obi mfa ndi agorɔ na ma atama me di agorɔ na amfa ma me wahaw mesrew ade yɛ fodeye no bo ɔden pa mesrew enti enne ye ka kyerɛ wi twere ba number no fa brodua twere gu dan ho twere gu pono ho twere gu bible na ekuta wonum twere ba number no gu ba bi ebetumi ato wonua betumi ato wadanfo ebetumi ato yanku bia betumi ato wan kasankasa kora wo twere number no afa beduru ho hu ne ya wo beye ba wo Kumase atonsu agogo Accra nso so ye was Spintex Road 18 Junction apamfro ni mienu no ba ni ba bia biem Mr. Fad number no number ni 0244 988 004 0244 988 004 sa chere number no baako asam di o ha betumi asi e bia obafre we na ye busy frɛ fagwe ɛno so yɛ 0244 08 34 82 mesrew kyerɛ number yi to ba bi yi na daakye asemunti ɛso bɛba mfaso ɛde amawo maami a wutie me doctor sɛ wo kotodwe no wo na ma wote sɛ su kekra wo de achinia so ɛda so yɛ because of your cartridges in one o se jiso koyo operation amount na maami a wo 50-60 years afi na koyo operation e wo kotodwe mesra ni afutu na gina wa wo so wa utu ho fo a na mom ye de ne de yen fada de ne bibia nhyem e ya bibiduro ye de toto nan no so Nyankopɔn adom kase ne babi a betoto ne ho ahwewie ne nyina be kama wachi kase maami doctor ne se be sign 50-50 obede akosan sabre ya wiase aye dendende wugina wo kora na unhu anokora ne sen ne se yesan akosan papa tie me na wutihwi chemu unhunu ne ya wo ye wo ho stroke yare achewa amanne wadwuma no wabra bonyine pem ene wo yiri sikuru aba na nso wasibi wo ye bibi enyeye mesra obeto graphic am obi akenkan fa ba number no sesi ya na frɛ ye wo Kumase atonsu agogo ye wo Kumase atonsu agogo Accra ye wo Spintex Road ba bie station kese uduru ha obi bie be frɛ tombia Spintex wo he wo de yira wo de braban wo ba be hu driver fo wo ye train o ma tu omfo omfa wo de da unye be duru ho pɛ busa sɛ wo pɛ Dr. Ban omo ade wo beba eye ban station inye obi ya de ya mesro bie ni ho be fa wo pin kura wo ho mesame sɛ woduru Kumase atonsu agogo anim ho a buso obi asa wo hwɛ Dr. Ban Ghana ha Dr. Ban ye ba ko pɛ obi o ka ho bia ye fake oni document bi ode ye mesro tie na tie asempa no eyie ene wo tie me
obi wo ho asabsabi on nan aye titiriti mpapo no free tokora wonte anajo wote won ye tiu kora wonte hwe wo nipadua na ye dududu wona mo asabsabi efunu bi na enam ho wabusuafo kora kasa ya na o mote sente kakra bi ewo wo ho mesraw ne ehia na ebeboa ne se wudi wani ebe kire ban so ye ento emfa wonkwa ene wabrabɔ nto chacha ayaresa wo hwe no maame ye nto no woketi adwomu yento ayaresa oketia braba bia wutua na ma de bia obete doctor no wo hwehwe na obehu no ba bia obeji aduro na asamba ho a wonim ba bia wode beko enko fefa mfikyire bia enko gigi aduro obitumi hia wo bia wone na ma bonten osem yetum aduro no wato owi a wose abibiduro okono ma asama wo ka kire boki na yikro nte ase owi a wose wachekire abibiduro oseje na yare no o testing no wahe oba ba so ye ya nyesa oba ya na dia duro ni mawo ye check wa pomudin check u bibia na ehunu ade ye hawo e bia na wudi ne ye diabetes yare ene hawo wudi akini ene de powder na abo powder no so wudi fra dura ne keke na wudi diabetes aduro no wudi fra wadua ne nyankopon dum sugar no ba beto normal level amount nya fe na wudi nro ahodo nyina bi ekokwo ho a wuntumi mesrew tie ni ye ene wo ba na sabsabe wudi na hyempa ase a na obi e ba na wudi ni sie ye se sabsabe e twere yare enti no sabsabe akola no wo ye no hwe ye maame eye asan ni musuo ena abesan akola no awoye mu nsam ene wudi na akọ sabsabe ene sofo obi nim oye sunsum dwuma ni nyina wi a ose honam de no fakoba ukosofo Ebeneza hono yesunsum de ni nyina wi a ose honam de no fakoba obi agye atume na maramfo ne abosom ene ho ahwanto akomfo kora akom wi a oyesunsum de no ose honam de fakoba e de enti na honam de no maame wo de akọ akochi ni wo de akompa ebo no sofo na bompa ye no awie na e de enti na wonte asese bayifo no watwam awie ni aka no fabra ba no yemfa honam de no ento aso ne ntutwere yare na asemma na wo ba no nsabsabio onye nipa obetumi asua de abe bibi onu ukunu na ti asem bi enya asem bia no watwese kan onti asem ase onya hwe asem enya asem kura otwe aba na okukumu ba mesro na dwene mu nhoma ni bi ate enti mesro se wo dofo bi na adwene mu anase na koma bibi hano a ba bia wudi wani be kira ya Dr. Baso ye ono pe ne betumi aboa wo ama adwene ne bibia ibe ma na duro obeda be 24 hours because obeda obanyane no sabesabe yo ye tunofo a odibi be ye adwuma ma me ene wutie me de ne hawo diabetes ne hawo hepatitis arthritis aso kasemu ehwo sama wo ye wo hwie nye wotwa wo ko ntwa wonsa na ayiye no ukotodwe wonam na kyese wonhunu wiase aye wo se yaka kire se yadutuo enti yare no be hye wo ha na be hye wo ha enemaramfo yi okotwe wo se metwe mpane ade kire wo se metwwe na sa mpane no ma me busa wo ho se ehye woni padua mu a otwe wie ye no sele yare no ko watwa waza ma me srew fa yare wani nyina bedan Dr. Ba ye wo Kumase atonsu agogo Accra nso so ye was Spintex Road 18 Junction ye betu sasaboro na ase a wo be hye wo ha no wa be hye wo ha ya ka che wo se dutuo wudi achi no oyire wo wiase nyina wudi bi asela sela wo nko na bonsam sawo mesrew fo wani kire Dr. Ba so ye wo ba ya so ye wo wos wo ye wo ma ne mema ward wo ho wo ba se obi afura chichi ni bencheye afidie yi ekwa chi bebre ebi afuri voter region wo firi sirem wo firi hin na eba ye wadwene se wo ba na wo se ye do to ha ye do beto ho Dr. Ba beto ne bo amassage aye bibibie wo se ye ma obi a ama oni padua no ho ato no ebi a wo maame bi papa bi ebi a wo je aduro kura bi wo ba bi ba sela wo pese wo ba massage wo ye ho a akwanya no da ho wobetumi aba ye be ye ni nyina ma ye training ye doctors ne kama anya fe no obi kwa so obi bia da bi ye be ya mo pomudin ni obi bia ye kama ene wo tie me ni ame ka kire wo nyina ne se yarewa efiri utiri so besi wo nase ba bi ba ko pe aye bodin asabasabi ahemfoni atitire wo ba beto atitire ni anintire wo ho aye num nro ama nro na aye nupa eye ba pe
aso yeye and the work of work will be your friend in Suba. Nsuoba no de akola ya chini omo ba na odi ni isi nsuo wo ba nsuo ni ba eya awoye mu nsuo ne sa ne ma no e na akoso ama akora na pomudin sam ho enkyere se wo bokọ akoto na wokum na wakum nipa moja no gu nsa so o kristo ni ene ya ka kyerɛ sɛ kɔto akola no twene nsuo ho na wa ya ho no bibi ne de ama osafa ma akola no nom na we are kwatena Pentecost ne Methodist aso dem ho ye so mu an ya ye be ye wo no Jesus aye do kwa square police station enko di sa ne ma na chi na ye ntu nyarewa ni nyina ase Dr. Sebu Mako emra na nya so minimpa so panso encha semte etiefo beje number no said ye be ya omde omani be che Dr. Ba ho we ye Dr. Pa akopɛ ono na nimdie ni kura no ya haba mu nimdie bra no hwew number no eye 0244 988 004 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Bawo Kumasi Atozu Ago Abai Hospital nechi enkran ye was Spinters 18 junction e kira no pa doctor na asa Kumasi fa yale nyina bedan yen yesu yemfi haba ni ntu ase mo na wie na wo kwa de nipa bebre pati eye ba Mako nyamisha nyina nasane ye besan ehia haya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie nu a na waso egusu a utie no nyame enhira wo papa na ama ade akwa akoto ade kakra ne ba ye ne ma mi beto aso story foforo ho na yesan ede atoamo eso ama mommy yenkwe yo 3p garlic mixture me kwaso aka wo so da sani se unya nto bi a wo ye ho papa nam se na se wa wontire no emu asisi emu ntimi miebie wakoma ne emu yie wo ye adwuma kakra bi a no abresa no de a edro no eye 3p garlic mixture esanso eye immune booster papa ya kyese bo nipadua no ema asrafo wo nipadua mo no gina wo mo na so na wono matime akon atia yade stroke yade efom yade afeso sokura no wa na se ugu nsu a wote ya wo so amframata gina wo yemu yoba ofichi kro no nyoma nko ya wedro eye 3p garlic mixture ya bisabia se e wo pharmacy ene herbal shop bia eben wo dodo to frame Piwak natural e wo 0248928824 0248928824 Transp natural mineral water jemeso ya boju nso ekenya nipadua wada no emu aye hyeso ho no emu aye dry eno ti nipadua ne hia nsuo na so nya nsuo bia keke ensuo a eho tie ensuo ba bia wo motu no no aye kroje nsuo a won motu asase ama na kofom ebo asase trimu donko atwedi afa abotane abo mom wo masade afa mfidie so aso ne so atwiti ne kama edo na mekamfo ede akyewo FDA fo nso ahwehwe nipa anase won mahwehwe mu agye atum se eye edo te wo pensuo ebebo wo nipadua de a eno ane Transp natural mineral water wo mo ye delivery no te ba bia wo bia ya frey na wonsa enka wo de eye wedding ayi anasa bedin to adwabo bia no eye Transp natural mineral water 050337 2636 0503372636 Congo ointment no a na sabre yedi tu so na so se ene huhuro ni ntini fifisa no empanifo ni kwara nyina anya fifisa ma wonsa enka Congo ointment ne to ase mfama eyempompo ekoro na ntema proprom anasa oba ne tiri na kakarere aba hom woni padua mu ene keka wo a eye Congo na chese bibia ko ye fan ede ama wo ba kwada no diaper bomodin se obedi nka de bia sasa ne to hom san what the diaper no abon basa no a nappy rash nyina ebeto ase 0249017101 0249017101 Congo ointment wase ema eye emesima ankasa Alaska Star Enterprise eton sa dia fro se ba de demo siesie nko ade a wusan wo mo hwa wukotwa eja wadwo bed sheets papa blank curtains original curtains bar TV strips light airport chemicals waterproof chemicals and face stickers ahodo Ghana for nyina se wo mo ye Ghana's #1 original wallpaper center no ti ye de ani kiremo e wo Kumasi Adum Alaska e wo Mrs Anoche Abrosan no a e ben Prudential Bank dodo atu frame 0554114878 055411
0244804878 Charistic Ventures Zahara Misha eno a na chese ne the infections no yedi to asem na Misha no ene ne topa ye ne namba ko ye topa ye ba ko ye nsuo ye de kese no memene keto no eno ti infections ama entida na de abre wo ensansan atiadwa wo ba no ana wo be ma no ho na se wo be ma no emu ye opepepepe ugu nsuo wi a na se nsuo bi frechire eba Charistic nro Zahara Misha ene G capsules eno ne ka bo mo ne de to infections asen afa be ma wo wie pe no asan so abobo Zahara man capsules na watumi agina so kire ben Hindi Herbal Misha enso ho no malaria ene why immune system no ewo from the pressure wedro no Hindi Herbal Misha 0246348334 0246348334 Security Shade System ese wo mo ebo ho ban papa ba bia wo bia no hia bambo sabere wo bi ewa adwumam wo monitor ne fie wo hwe na ne na wo de akwada no agya no Security Shade wo mo adamanti enei watintim CCTV camera ewo fie ye wie ya ba fo kwan so ye de agu fon so eno nte ne wo ti adwuma mu ane se wo hwe fie wo do ani kram fie ho no ma no ahunu de ekoso sa so na madam na wo salon wo no be ye no kama ne yatintim bi ewo shop wo de ama ba bia wo bia ya wo hia CCTV Security Shade System video intercom access control intruder alarms remote surveillance and afei home automation ni nyina no ye de kwa kwadan Security Shade System kuma se Atinga Junction wone Adom Fast Food na esaso 0506215909 0506215909 Gasto and Mesoplex Mixture nromie no ewodwaso de din kan ye friend Gasto Mixture ye funu no emu adwuma nko na ye emframa na gas agina wo nipaduam na se wodidi kakra bi pe na wo ye mu samfro na wo bo no eye wo ya wo de no so eye mframa aduane bi abedi bia na mframa agina wo yem wo yi mframa basa dipam kura na agu hwani masem ma wo sa enka Gasto Mixture wo bo no eta ehyehe wo ne nyina no eye Gasto Mixture ene edi to ase afa Mesoplex Mixture so ye ede mama wo bebu nsa asundwem na eye wo nyina watumi etu ase anasa wo a wo de no wafiti kɔ no niam nko ye emaye eba enkadi ekire no eye Mesoplex Mixture afa ehya ne so ma me se oba na nse wa hemfie hɔ no niam nko ye ewo hɔ no nkekaye ne ade enka bi abegina hɔ no nyina no Mesoplex Mixture ene edi etu ase pebito ewo Misty Herbal Colinac Herbal afa sunyane fo mo de moni kire mo ewo Cap Herbal wo ashaman so a Ekus Pharmacy Nana Boache ewo Tema Community 1 Repatch Ventures eso ewo Drug Lane Jeff Herbal Mankasim afa Albert Sam eso ewo hodudo mu ofrem 0248778899 0248778899 Admission College of Medicine and Allied Science esmen kwaswa enka we se we senior high medofo ba na we senior high school na pesa wo to so kwa science program na wonya first degree health information management and as a bachelor of diagnostic imaging College of Medicine and Allied Science also so awakosuapon bi acquire science related program now person we top up edbe medical doctor no so College of Medicine and Allied Science admission 2024 one ma biemu ediato eno te bomode en sa wo ma no emfa akọ ho na school penifo se abre bia wo do to de ya gina be ne frɛ won mo na enkyeremu bia sene me de won mo emfa ma 0208456556 0208456556 email info@commerce.edu.gh info@commerce.edu.gh Time Herbal Mixture TIME malaria droma papa Ghana fo ajetum eba ya che nanso edaso a ebo adwuma eno ti se malaria wadro no Time Herbal Mixture esanso boa ma appetite na atiko ni nyina ba watimi atibia repa nipadua no so ahyehye kama wo so ahonam eta ya oya wo so immune system no aye mreda bia da na wotaya de no wadro no Time Herbal Mixture ebuso ewo herbal any pharmacy shops ahodo nyina o man Ghana ha de bia wo bia no pendudo mu a free Time Herbal Mixture ewo 0244417669 0244417669 Mojadro papa ewo dwaso mojadra ebe mo adidie watumi adabie bie wuntiremo ebe ma wakwa afikyire ya wo mra ho Grow Fine Herbal Tonic Grow Fine emani pedua no enyi ni fine eno nti oda sani ma wonsa enka bi na se wo appetite na te ko wutumi didie wo se wotena se na enu na nsa ana se mitimi enu kura mitimi ensa pe na chese wona se atata wonsa na ye otititi a ma wonsa enka Grow Fine Herbal Tonic wo so adabia da waye mre wakoma agi uhwehwem wadro no Grow Fine mojadro
afa doctor ka che so hu moja ria moja duro be boa wo ama moja na ba nipadua mu ntem no grow fine herbal tonic vitamins ahodo ye ma nipadua nyina hye mu ma esa so boa bo nipadua ho ban free infections ho why ya de acha wadro no so grow fine herbal tonic and into somebody yes grow fine makes you grow fine ebi pharmacy bi ben wo na fe herbal shop wo mo san so wo ka edi ahemfre wo monten so eno ti ka na twam ye gina na ji grow fine mojedro enam say grow fine makes you grow fine 0244596532 0244596532 Max Global Link Limited as what do to kwaya mo akoye adwuma wo kosua de wo koye business wo konsrahwe ebusua bi na ato nsafre wa Max beboa wo mo akoduru wa asomdwe mo wo susu a relocation woni ebusua nyina pesa mutu bata ekoto abrabo so Canada, Germany, Netherlands, Italy, UK, Australia, New Zealand, Mexico and Brazil. We are nurse ni ana we cheche ni we are dentist. Adwuma bia wukura mo Ghana. Ya pesa odi tu kwan ekwa brochire no. Max asebra na wo moa. Wo monwumadie mo no work visa assistance, study visa assistant, afa work and study visa assistant. Eno na boa wo ema we adwuma wa brochire na wo san so sua de. Wo pesa wonya permanent resident application so a wo no mo ebeboa wo sa kwan no so. Afa wo so de no pesa ofa wade so any adoption so enya nkrata ebetimi amu atena brochira wo mre ho a ni nyina da Max Global Link Limited flight reservation hotel reservation and afa oba Ghana so a wo mo san so car rentals eka home Max Kumasi asafo one snit office edi animhwe enkran Weja White Cross one West Africa Decotals edi animhwe 0535 823871 0535 823871 Power Specialist Herbal Hospital ene woman Ghana asye won maja abasobode Ghana Federation of Traditional Medicine Practitioners ene de ma wo na eba ne ba bia hepatitis enkankani B wo mo na dropa entumfa ho dia eno ane Power Specialist Herbal Hospital hepatitis A B C D ana E ye de ani kiremu ewo power asye na se wo to ase eta atwetwon ye friend sciatica fo ani kiremu ewo honomom wo so so akasa na ato afre ho anase buabuo yemkro ulcer anasa doctor ka che say obrebo ne ho ahohona fo ani kire mo Power Specialist Herbal Hospital ebibidro kroje wo de be ye ho adwuma yade ni nyina afri nipaduam kuma senkrabata feyi ase Lake Bosomtwe kwaso wone Jasbro Filling Station edi animhwe enkran kwa benya poko ase ACP Main Road eho na Power afeta krade fo so mo fa mo ani kire mo Anaji Estate Power Specialist any Anaji MA Primary School na edi animhwe 024454 4422 0244 54 44 22 sweet mommy yes dear ama nyame ensha papa medase sawodi akodwuma kotade ha Akoma 87.9 FM yegusua ene ye mame ye Amidu Ladi ena ejin komo bema woni no efiti abrabose asha abrabose na wonom abraye wonmu bia enei bema ne se onimu no ene ne ma ya wayi wo mo ama bema no ankasa ede ma akokoto nso ba bia wode ne beko bia na asam no asan abu abo ono ankasa ahemfo ya wafa ama wo momra asam ni mu bebi a kire na ahemfo no o masa abua ne fo no o masori se yentumi entai wachi wasam enye de enso sete ose wonte ne ho ase mami bisa se ahemfo mienu ya okọ wonum ho ene kote krata yi ode be serve nyina be sama wo nyina no okọ kwa du ben no ode bo wo so ayeden me pa cho na no Africa no ba ye no ana me bisa na kwa ba no na ha de boko ana se a me ofasi ebe ka kire me se ne yere ede na ba court nti o ka ye no ana me bisa se nana sa na wo se o se ebe ka kire o se an no se nana we de wada woroma sam bisa ni ye sam bisa ni ye se ono no de ne yere bai ana se ne yere na de ne bai eno de metiase se ebia meyira ye me say meyire muade ebia meyire sabia son wa ma be ma fofrafro no meyire aye say wonye say mpese me hu charge no na no Africa ba ye ne de ono kire ye ne say obebo na mane say me de na ba court nti ono so sole ya odi akire ba na court no so obe serve people wa bra na wo police for division ho no you know the court kata ba ye no kwadu ben wo de ebo wo mo serve letter na eno de
ya ne apolisifoɔ mpanimfoɔ no te hɔ no ana ɛyɛ kɔɔto papa no na me kunu so di akyire na ɔmo mmienu baa nti ɔmo baayɛ no ana kɔɔto do kita krata na ofiri kɔɔto na ekyi ya me okyi am na ɔsɛ wo ne yɛfrɛ wa me dulad ana me sɛ me paatwo an ana ɔsɛ ne wukun abɛyɛ krata ɛde atia wo enti ano no deɛ ɔka asa apɛ ana police pani bisa ne sɛ ne kun bɛ na ɔsɛ ɛyɛ ayi ɔsɛ Peter na police pani gye enti ano deɛ saa kɔɔto ni ne de wankyerɛ deɛ enti a ɔde kata no mo ko hia judge no nso no judge no bisa ne sɛ ɛdeɛ bɔne na oyere de ayɛ wo ya wo kɔ wo de ne ba obisa no me pacho ɛno no ɔde saa krata ne baayɛ no na division for no so krata ne wɔ hɔ nti ɔde baayɛ pɛ na nka yɛbɛka asɛm no division ba ɔyɛ san sɛ ɔde ɔkɔyɛ saa krata no ɔne kɔɔto ni san de baayɛ no ana police mpanifo no sɛ ɛna na yɛnda mba division bi ti dani du a dani du yɛ ne yɛsan kɔ kɔɔto me masɛm na no bra mo kɔ hia judge no ɛwɔ dɛm hɔ no ya bɛma no yi ano sɛ nkra no wɔnhwɛ wɔn ne ade obi ade obi kɔ a ɔbɔ no kɔ adu sɛ sɛnti na mede me yere ɛba me pacho kɔ adu no ɔde bɔ sɛ no nti ɛna ɔde wo ba kɔɔto me pacho no ne de wa mɔ kɔ adu bia sɛ ebia wo wie ne sika to to me pacho wa mɔ kɔ adu bia ɛno de wa mɔ kɔ adu bia de maame no bisa anene sɛ wɔn krataa yi a yɛde ɛda m'anim a makenkan no wodi bem wɔ ho anaasɛ wodi fɔ no de ne nsa bɔ ne bo sɛ wodi bem ɛwɔ ho aha yɛ Akoma 87.9 nti yɛhwɛ sɛ yɛwura okay hello mami ya me mo ho Yejo mami yɛsɛ me fa mami yɛja ɛna wafrɛ me mami yana ora Peter na pom te sɛ Nyame adumo na mpacho nso ai. Nyame adum na me ka sa akokɔ mo prensa mpo no wadum phone no. Ba we dia so. Edemu kan mebua. Ani mama. Peter ye nim sa akokɔ mo prensa no oyi Yesu ma. Ani odum ne phone we dia edemu kan ye ba chi Yesu na me twa obi aso sa munya papa no na ye me ho nipa. No odo talema no na ye tande no koi. Me da serie Mr. Simon de ba kom ye adwuma wa Akoma FM na Onua TV. Awie ye maame bi friend Amidu Ladi ena de oba ye no ochese woni ho efiti abrabo no ase ebra ne de mu de ahasuo ani fifire abobia woni na setere mu ena eja nyameto wonsam kakra mo papa enua ayi ye kan se moba etonton aduaba bi ne ho niema nyameto wonsam kakra ukofa aba bi ye friend mi na araba eno achi mo bakra nya accident wonfi no ema akura ne chese ensam ne doso na aye ya adwiri mu na kakra wo savo no de ne kwa court ne nyina no yebutia o yenim obetumi a kye ya dekodi a wo bayi ode aye o ma me da ase ami shilamu oba no de oye me ade ma chese ma me dwen ho kra me ntiase oye oba me fa no se me no bebo bla ana na mitwi taxi kakra sa na ja meneno de te ana eja meneno wo ho afei ikwa adwuma baaye ono aduane mabedi afei firi ho ko no ade kyen me yam ke ka sa me ntimi nya me ho hwe na me da ho me fi na me sabe me ja me nan Akoma FM 87.9 Kumasi. Ana me ka chen say amelad so de ade ya me jan kwa no mani su bile me enti so de aka ka ko e de say me call hospital na mani su bile me ti me slaw senso kakra ma me nom na me ya say beti me ja me kakra o ka chen me so ntimi senso no me ya me so le na me ko sa me nsu ye ho na ma dwen ba me ho so na me say ba ye pese me wu aye me bibi wa poison me se ho no mo na me ya nkokọ ti me ko yi kosia mienu na me yi yellow no film na me no mo white no no mo ya na ma sa se fisa se be 2 hours na me ko pengo na me no mo na me ho to me kakra me to me kakra na me ko so na mo hwe me wo me mpa na bia na mo hwe me se manum bibi ti no me hwe na onipa kono medinadu ani biem na me sia me akra me hu me suma no so nsensu ma me kra me timi sole a me nisu bili me no o se won sa enti mani ba me ho so se afiri ho no mo no na ma ntawantawa no start ye
na ɔka sɛ aboɔ na ɔne me paeɛ a ɔboa sɛ me maame firi mu 2000 no mu me maame wugyaa me no ɛyɛ me ya that time na me 20 years ɛna agya me nuanom nso ɔmo yɛ mpanimfoɔ na obiara nsɛm nni bi nti mia na me pempempempem ya na mɔkyerɛman bi na ɔdamfo paa nti mede me maame kɔto mɔkyerɛ no na ɔse o small boy na asɛm sɛ ato ani nti mɛboa wo mɔkyerɛ ha na wɔde no aba no menyi sawate na mesi yoo meda ase ampa yɛyi yɛfun no wɔanyi me kaplɛ sɛ ade ɔyɛ na aburoma dwon ne me nkyɛaseɛ so ɛna meda kɔdaa n'ase nti yɛsie mu no wieɛ no ɛna medwen din na mese daabi obi ayɛ ɔpapa sɛ yɛ a ɛwɔ sɛ wo nso wotumi kyerɛ ɔdɔ bi ma no nti ne bra baako wɔ hɔ na meka kyerɛ sɛ ne nua no sɛ ɛbɛyɛ a ka ɔma menkyerɛ no driving na menyɛ no hwee na ɔfɛ mmɔ ne bra ɛpakyɛ wotie me ɛmɛ na metie wo paa nti meyɛyɛ na ɔde ne nuanom a me na mekyerɛ no driving kyerɛ no wieɛ afei ne bra yi nkɔgye lansese ma no a ɔde nnɛ ɔkyena ɛnnɛ ɔkyena ɛnnɛ ɔkyena nti saa time na yɛwura ne apapa mu kwan so na kwan no yɛ futu kwan nti ne yɛbɔ anim no 2 ɛna akyire 4 nti commander kyee me na ɔka kyerɛ me sɛ meka ho akyere nti kaji kitikiti na masfa nipa 7 nti biribi kɔsi a mɛda sɛbu yɛ ho na mekyɛn so papa mepa kyɛw ɛkwan no nyɛ wokɔ baakoba no akɔ shop nti nipa no nso ɛpɛ sɛ ɔmofo kaa no nti ɛsaa na yɛ nso yɛfa no mmiɛnsa no a ɛkwan no bɛkɔ bɛba na kaa no asɛ nti mesrɛ ɛkwan no deɛ yɛnya saa ne yɛfa nti me na wahu me saa deɛ a mesrɛ no ka ɔmmrɛ yɛ station ɔno ɔmɛka sa nkyerɛ gprtu foɔ no na ɔmo yɛnte nipa no fa no so na ɔse wanya akyɛ me nti no ɔde me kɔ akɔ paake me nti menni n'akyi nti ɛyɛ yɛ apɛ ɛna meyɛ dɛ medwaneyɛ na mekɔɔ fie na mbɛbɔ ɔlada ma no sɛ yɛakye me overload ho nti medwane agya police ni no nti ɛyɛ saa no ade a medwen ho sɛ ohu kaa no namba na obɛhu nti ɛyɛ sɛ metɔn kaa no koraa na mepɛ kaa foforɔ because mede wanhyɛ me nso ɛna metɔn kaa no metɔn kaa na meka kyerɛ madam ɛbɔe no sɛ wo papa wobla yi woka sɛ ɔnye lansesi ma wo ɔnye ma wo nti mepɛ sɛ me ne wo sesa aboɔ na yɛpae na sika no ba a mama obi na ɔde akɔgye lances nti sika afiri mu ba yɛ nyinaa 8 million ɛna mema abɔe no 5 million ɛna mema alade nso 3 million sɛ ɔno na ɔyɛ ɔbaa nti ɔnye na ɔfɛntotɔ nneɛma bi ɔpɛ na deɛ ɛbɛka no ɔfɛnto aduane mmienu ma meka nyameanim kɛsie yɛmpae boɔ da kopɛ ɛmfɛntɔ kaa wate aseɛ wo mefa wo lade na ne obi awowɔ north ɛna nipa no ntɔkwa saa na ade taataa nipa na nipa no kurom ni na ogya o me na mefra o na mekyekyɛ owura sɛ susudwen mebie provisions ma o ɛde okosi asa me na yɔ woba nam ne te hɔ bɔ nkuruwa egu store mu a ɛnyɛ asɛm ketewa ne nyinaa akyi ya nso wani ɔho mekwalaa me ne wawo nkwalaa mmiɛnsa mahwɛ mmienu ama ɔmo awie secondary school ama yɛsei ɔpɛni no wieɛ no school na ɔmo kɔ bia obiara wɔ ne nsa no dwuma ɔno kosua ICT ankyɛ na 2002 ɔmaa me so sande me kɔɔ kyɛ bi ayi court hɔnom sɛ 2002 no ɔne matwema nso saa wei a meka sɛ 16 good years ni nti ɛkɔdu wɔ 2002 na magye sɛ ɔtihwɛ me din na ɔseka kye mate wo asɛm no nyinaa na yɛse ɛtumi kye wɔ afe biara ɛtumi kye otu mu mprɛnsa na mesɛ ma ɛyɛ no korɛ lade yi metwi kaa daa mene sika no mehu a ne yɛde venturelent abɛkye me ne yɛde makɔto mu mmerɛ bi kora de nyame kɔ aka mehyɛ me ho akɔmfo wɔ sɛse hɔ because na metete ɔho mehu deɛ mayɛ gei magya akwan nyinaa wɔkyɛ bi kɔɔto hɔ mahan dan ama ɔpɛn nkwalaa nyinaa na maame ɔmo wɔ me nkyɛn a mehwɛ wɔm ikɔ adwuma baeɛ a wabɛsesa nkwalaa no kɔ ɛna nkwalaa no odi ɔmo kɔ wanka nkyerɛ me osan de me kɔ kɔɔto 2002 ɛna magistrate ka bisa sɛ adan na manso ɛnya de papa yɛ kora yɛn nso sɔ saa so na mo atwe manso saa 14 years we are 2024 wɔ mu 16 years ni na make enti onya saa de na wɔyɛ no na yɛn fa adɔ ɛntena na yɛni awale biem kora yɛn ma yɛn nyinaa yɛn ni enyi na nkwalaa no so aninye maami frɛ me a akwalaa bia nso me ma hwɛ ɔmo awie maami frɛ me phone so a ɔsi ɔne manum
wasi ọtí sẹ́mi odwan yẹn ọtí sẹ́mi kọ̀wénsẹ́ni ni kọ̀wénsẹ́ni ọ̀sẹ̀ yìí ah náà fìlà dèmí náà ọ̀ka kyerẹ́ mi sẹ́ ní mẹ́nu mu odwan yẹn ọtí sẹ́mi ẹ̀ na odwan yẹn so deɛ ọ̀yẹ́ edwuma de bile nipa ma ne di adé na o tètè mi sa na woyɛ mi sɛ mi yɛ odwan nti mi yɛ odwan deɛ a de sɛ nwura na mi we ɛnna na akwadaa baako na waka no ɔnso hwɛ no bi because ma hwɛ mienu secondary school nkwadaa bi a nso mi nsuo kuro bi nso bi ma mi nyale ɔhun watete mi saa ma mi blood factory machine ma tɔn ɛde ahwɛ nkwadaa yi mi hu deɛ wonya mi nya wo mma na ɛwɔ nɔɔfo na ama mi oni ɔmo wo yɛ bɛrima no kura mbɛsɛ ɔbɛba hɔ abɛhwɛ ɔmo anim ɔhun saa nɛɛsi nyinaa wusuba nti ɔhun na wɔsɛ nkwadaa no mfa mi nya hwɛ kan nsɛm agu nkwadaa no sum ne ba panin na akyɛ sɛ yɛsi a wɔawie mienu na yɛsi awie baako no ti fie ma akɔgye loan 30 million ama no sɛ because de kam de no pɛ aban dwuma bi mu awura immigration na police ɔno maame tu ɔmo ano gu mi so sɛ ɔmpene ma ne ba bi anya police ana immigration ana ɛno megye kɔgye loan ma na ɛkɔpie commander ni wɔ division ɔho akɔla yɛ bɔne na sɛ ɔtumi gyina m'anim sɛ ɔnim m'anum gyimi fo ɔte sɛ me na meka sɛ mɛbo akɔla no koraa na wɔsɔle ati ana de me kɔ police station si yɛ mɛkyi me kɔ tum oba na edi watem sɛ sɛbe gyimi fo ɛte sɛ wɔne wanum saa na maame nkɔla no ɔmaame anim maame ntumi nka sɛ kɔpa papa kyɛw ana de ɔyɛ no ɛnyɛ ada na bible sɛ duo gya no nani me na ka akɔla wɔ yi a me maame aka mɛkɔ akɔbɔ no aka kyerɛ sɛ gu kɔtɔdwe pa maame kyɛw me ne ni hɔ koraa bie mu a yɛnyɛ saa akɔla pɛ sɛ nyame hyira wɔ anyɛ sɛ saa na ɛsɛ ɔyɛ wɔho na kwala jija mi hunahuna wabu mi yili nyina wo fie o ami tumi ka tia na sɛ o yele ya abo no o ti atete saa na o de tete mi na wale no ye gya ye megya kwan ya ye bibia che bi ko tuma handa ma pɛ mi hu de mi nyɛ enna sei o kyena sei enna sei o kyena sei wo na so de mi ko na sei ya sɛ me de ne ka ayi ansɛ ma ye juma din saa ma me yale da ho na me chi dompe no mi ko to fam kra mi timi kwala bia moame baako no kro di mi 30 million no mama no dan dem oni kwala no nyina na dem o okwala no timi ko fa oba no ne abeda dem na kwala no da ho mi ko ka no ma me di n'echi mi ko ka no ma me di n'echi na oye me wo ho ada na wo se oba tan o se kwala no esa wo ho o se kwala poto e se pani a mi ka se ma me kanya me anu ka si akwala no ton wi wo fi ho ama ma body bi chi info ama na esa mintimi ntena fie na akwala no nye sa dem obekọ fie wi kan o tena bi na mete ho me dwe me ho na ya ba be chi me se oba na obo bank busia 3000 de man so fanto ene ma no o so bi ton wi no ton wo fie ho ma me no ya we pa ana o ton wi no wo fie ho kwala ye me onno tan fie o sisi ni onno da me body na siwa no atwaton me kube na siwa no atete akoton kyese me de me sako kana ma me be ka so de me to police station na ma me na say ne ne nipa wo aye papa eti wo ma lade ehun se ne ba no ana mo ba no wi ene wo ton wo fie ho makachira no makachira na kachira no oyo ba time boni ma me nya se bia eyi na mi dana mi enim oto woni sa wo ba no ba bem ano oton wi e wo fie ho me pa cho mama nya no kura da ye mo wa mane e me pa cho nya no kura akola no wi no on ton kura me pa cho papa no mama na mu nsema no sa wo su wudi a kira wa hu kwa to kura me di no ka asema na obeka me ye nipa bone o ka na no e ye different bio say mama na nka cho so oba ne ton wi me pa cho me na me ne tipie me me ya ya ka me boa oni ya ya ka on kasa ya me pa cho wo ka che na che me ka che na che o ya we me ka che no ka be 2 years ni nia ba ko na wo ne nchen na me ne nyina be de odi na chi no ono ni ga na dadanum no wapam na every danum se on pese obehu so ono wi no ne be se den krofo e be fie ho ememu wa we ba na okọ na we ba ka ma me no ntie na da be peja se wo ma me no entie na se wo susu se eye no kra se akwa ni ton wi a me pa che wo e wo se wo bo posi fo ama ne ye be so ano aha ana na ye me ya so ba tan wo ho emi so me tena ho sa na so ya ba shabone because I any na so ya ba shabone because we there etia me yimra enti so wo bo maame ama ne ye be fie mienu ne na maame ne metu ne ba ne foso onyai
Yes, what's left here, Marco, Davin and Car. Ye bu na carry for a waka home. It's yet then I want my yenche, or banana dance here. My report to my police for me and say, I better time about Kuyana, no Johnny, or my man Yahweh. No Johnny, I don't come. I make call police in the water or Nim Northern and Sakaneba now, Obekune Fliviati. I'm a police in the crack, I say, or no, you're novena, and also you're novena. And she said, also Bekuna, or no, Sama court. Muna, Mobedi, at home was them. And I'm saying, hey, Killa, this is not Kolawe, so I want him to be away and Kolawe ho. I'm a dachi, I'm on a baba penny. And you for your penny flower bonty and near because of 1 penny, yes, you just say, but no be ever catch him say, Obana knew be near Kono. Now since Kolawe, me beway, I will be scissors one, a fumu, Gurudu. I don't say, almost in my country, or Tom Reno. Or Tom Reno, almost in my country, who as Martinina. I don't know my woman, I shall not become a bathroom. A time and Papa, I'm not so coming for you. I said, you do my Papa, Oban, what does one in that year? But that's one in that man. But you didn't know that's one in it. Yes, I did. Okay, I no credit. I cried to trust some young there. What for watching will be this scissors. I want a from so. Me Pacha cry way that's what if you on the wall. And you said, ne ma me say or ne me na bless down into me ne ba no de o so le na obo makuti a debi obo de somebody ho a wo sika 3000 ya wo de ma ne ma me say wo de akofa mpaboa ene shirt say shirt no woton ye ni mu say wo de ko wi trek ye wi no woton enti bi bisa ne papa ehu e wo so ma posifo abeso no matima me Matimi Gusupa, my police for me and Saman, ya baba ku adwane, we are make us a make coffee where we are coming yahui. Eh? Now what I do make what now what you find Jawa save you that time ku 4 time mammy, sika 30 million midija mammy, can then you stack it to. I would jana quite 30 million. Me jana quite 30 million. How many years in it? Ku 4 time 16 years in it. Me pacho, why in the dance for? Oh, I dance for no dear. Deble chebi ko 200 uguru de du adari ko to kra magistrate Jimmy docket improve many ni papa na me hwe me ma pa wo ko to honum me pa cho esro 3000 na wo de ma wo ba no en esro 3000 na wo de ma me say wo de ja ne kwan no wo de ja ne kwan eno for time anya tam ke to ma me eno ye meja o me di sumo wo ena wo sai hai dan ka ne ho sai hai dan ka no ho hai dan ni wo kro be so me andan wo chebi ya na ma no me pa cho wo han na fie sai omo ma me ma 2 years na di enti na wo ni wo be ya bresi dan ana mo se fie na ma ne ba ko bi nkwotre mu na ko han dan ma no ma me bi atia ni say oba no se de me ne tena ya na o poison me no enti no ma furo on sensuo kra ukun yale da ho on sensuo kra ma wo no ka tram se me am solin ko sensuo no na me no bi am yale da o me da solin na me ni tubili me enu si na han dan ma na so so ne be dada nkrom bi so be kumi me da se mame na ya patawo me pa cho do kan ka hwe ankyere me pa cho do kan na nya no me de me pa cho do kan na nya no kre case ne ko ye no magistrate ka kire me say me ankasa me hwe sika e kama koma me aminim say me dia odi ja me kwan e beboa me enti eja kwan ne na me tro 100 million so ma me say sika na e dan no me nka ho ne ne mba no omomfa enti ano ya twen wa nya sika no amba enti ye konya accident ye hospital ka eni ade a ye boy no 100 million no family no da ye kochi akoto da ye kochi aso de 100 million ne beba no no kita 12 million ti 12 million no me papa nwan mu ina to me yasa menje ana me kan bia na me se menje aye 2011 me pa say wo o ma wo sika nchese mu bia me pa cho da bi me pa cho da 12 million no de ma me no ye hospital car ye nya accident na ya boy ya amount 3000 me pa cho da bi ya amount 3000 me pa cho da bi me pa cho da bi me pa cho wan sume 30 million bia pa cho obwa oso wa dance fo me pa cho obwa na ya han dan ama me pa cho da bi edan me ankasa na me ha ma de fit 211 asam ni bai na me na me ha ma de me pa cho me na me ha me dan me pa cho wo so no na han ni dan ena no achi no ma na 3000 wo say
wo ba no ene no konya akwanhia no hospital bills any 1,002 na judge ne jema no o ma ne 3,000 sumo no me ma ne 3,000 ma asem no kra wo mu no obetimi akọ court wa akọ court phone bi number na wo ne o ma kata ene fa no mo de kwa court ben chebi court wa you chebi magistrate court ana judge ben na ji sa 3,000 ne de ma no judge no say ya transfer na free hanom but doctor ni me penidi madam judge papa me penidi mame madam no me penidi I just am a fan out na me fan floor back. Yes, can what the man say would this sumo no. Me man no. Man so je yes me wasu me ko. Me no ni hwe ye bia me fie na me no wase no. Fa. Papa, me pacho Mr. Coach. Mr. Coach ye. Jaina me fifi mad se mu na jai so be ka cha ne say no. Why? Madam ro mamu amoje nkrofo ansam ken. Pe ba bi si na me nyama de. Me pacho. De na me bi sa ne say. Wodi sika ne ma no sumo no. Me di sumo no. Magistrate no bi sa me say. We also the 100 million. Every catch ho. But onu so na otu ne botom. No woyi sika no at the amount. Enti say na obetimetua. Enti asafia no ka make 1,500. Ana o 1,500 for there. And so any. Enti asem we kwa ye di asem we wie ye be 5 years ansa na ye tim ye di sa asem we ye wie. Ye kobra ne ye koba ne ye ko ne ye ba ne ye ko ti da me ko ma di se tu am ka asema. E de me slawo so de ade kita ko e de. Me am hu se scan na se scan na ye ye say no. But some ya na 3,000. That is what kwa na hu ne mobo. Sa ana me de ma no. Na wo la de ya wo ka se wo ni mesi da dem bo na wa bo ami wa abo we mu a wo ka chem so me no me papa wo shia no na what was I say wo shia no na obi ka na wo ka na wo wa akasa wo de me amika me papa wuja ye no sika ya kra me nua pani ya ba mu ana ya de ya enti ya sa kra ma court wo no no because me ya me ko ya yi no papa ba ku di madan se sika da for the low mami tata nkwa wo la de na minimu ba bia enti uba hu me kra me card da mami we ni blood ya mami hu chese oni mi tinat no Mr. Dino na ni blood enu tina no opa so oku to twene no mo a tina no opa so oku mi to twene no pa che wo na wo ko japade no yam ke ka na wo ko hospital no doctors na e ka say obi a poison doctor for na ka chem say obi a poison me ma di aduane bia na na me ni di wa bonten me yire na ma aduane di onu so kwa na me yale da ho a me efe me yese no on sen so ma me nom kra keke no o ka chem say won timi sen so ma me nom ana se me na case papa say wo bi be na adwene say wo kum ne yonko anya bia no wo kwa report ma police say doctor for aka wo mesini pi say obi person o poison won so yire na ma waduane etu susu no a o report no man ba jo ma report to me no I am report no because I we dey ka sabre we wa dance say ya no me ko report ma police for ta me pa cho we o man kire dukuro ohun you the poison wo o man kire me adeko na me pa cho eyi no ka se eyi okonya accident bi wo ba bi no ama yanka poison asenwie ye wie ba kwa na ye ko ba ko die ti na wo susu se oba yi be poison wo de ti mi susu ya no se oba yi be poison me no me na me yo bi a na me sakra me ya madwin se oba de oni ne ti a je se enu kwan kra se oye wa otimi ade ne nsaka no na ladi timi ya mi a ne me pia kwa bonten na makotena ho na maba na me de tuma kru mi ho no gbosu ya mi yo me tell say wo de me ba na tema no person poison na won ne wo ma say that time na me no wo ma ya wo mi ansa na wie na ma wo mi ansa ni na wie say won ne so wo mi ansa ma wo bi aka patro da bi na ma tren fie say tra 12 years ma sabre na o poison wo no ma tra 12 years samla no poison na ya tra 12 years good enti no wo no ba tra 12 years wone no wo mama yensa die nti na wo ba besia be poison wo be ma wone wo mama yensa na ene nipa ba ye nu kra tia se hwa koda na da sai be ma ka ho da sai no wo be kun wo na aka wo no nko a die nti na wo susu se no opeso poison wo
Ma me pacho de ma mi hu ni se ono ankasa na o no no oyale a me hu yira me ana me owo krampa me na me kofa na niema na ma ba be si ni na ti no ba ne peso poison wa nyanya bia no efi a wesie ni cast no wa to no wa ye ho nsamanse meba wa ye wo di ato ho e de oba yi di ahyem ene wo se ni ma me nkumi kuru ntam na me mfa ana di ti na osusu sai o poison wo ama ba jo se de me yale na on sensu ma me num na me ntimi na oso on sa no e ho na ma dwemba me ho so pacho obere na woni na kom before wo kwa adwuma anopa wo kwa adwuma no woni ni nya kasa kasa me yale kwa dadambe na o twimi ni kasa bia na o ya sa ne ma no kire me ni kasa yale no ka me to na o twe poison no poison wo na do to na wo twa na se na wo yare before be poison wo no na menyale nya hwe wo kwa adwuma no me chese wo kwa adwuma no akasa sifie da bi ni ntokwa bia ti die ti no be poison wana wo hu se wo ne mi na araba twempra nti ene wo se wo ne be twempra na ofi mi de meku embo me ne oba ne mi enu nyina tatam so na me kofa mi na alaba no so na se mi na alaba de wo kofa ono de me kofa tama mi jan tama o chi mi tu mu na o ti mi tu mu o che business ono me no wo ma abufo ti mi ba wa che me kura mpo a ti ono mu mpo ka se obi a yusuobo ana se bi a aduane bojina se bi abo akwa ya te kire no mpo a ye ti mi ma na aduane di na nya wunipa wan si oda ana wa bo pa da fita ana o de tanka chiku fita kura na wo him e wo che bi abonten so wo him sa de nyame ayade na ama no o him sa wa che mi akotum na ya de no chiutum achi na ochi mi tu mu no oyiya mi ti oyiya mi a me da me ho so onya accident ma wa mehwe no so me na me ma scanner ye di be you na ba nya accident no kohwe no man ko ho bet me di mi sika ma mi sister so on fen kom on ko tia be no ma me pa one akwara no da hospital na what you saying omo da ho no 2 days so me da ho be saying 2 days sa brand na poison no case na betwem so time no na poison no ma ye no chance na poison no ba omunya accident no achi ansa na poison no ba me pa trying papa na wo ahwe me pa che wo sa brand no omunya accident no omutena omukọ hospital di na watwe ba mi ensa no anya bia no anya visa tu kwan ya na ma me na me nya visa na de tie ne se o tu kwan ya na won ka me oba no kunti otumi tu kwan ko se ba bi on ka me peka oso kompaibo na me say la de dia wo ye hwe no yo ni be ma ti wo ko ba bi wo nka no na bibi ko ye wa me mi fi hoda because wo mu mi a sabe mi bu mi hu na me no ti na se wo tu kwan on ka me na wokọ na bibi ko si amia na ebeba abeto me so ya no tu kwan ehin fa na okọ fa ne ma wokọ ne maame mo ho ana wo so okwan me pa cho bi o tu kwan won kra wo de obede hu se okọ fa ne ma ana no so okọ okọ abi o ha de ti anu ababi so anu abada no no a ke na chesem sa bra na mu nyaaye na mu da so ete wo da so wo ho enti hu ya nti no mu kwanya akwanhia no wankọ no me pa trying oba no na afom wa na sa wo ba ka kire no so afom wo me ba no ka kire no onya me bo no bia enti ni ka oba ni mpo na bibi sa di enti no wafa wani anto wo ba no because wo ba no so de praye o wo ba no na nati ko hwanye enti no oba na ya yemfom so a oba ka kire no so enti na me ne o mote no insurance ta na me nya bi o mo hu hia me sen me enti na ma ye bia ma o mo nyina enti no abufo na ma ono man continue na wo ba ka kire nya nkwanhia na ti kwatuo na wada hospital 3 weeks papa siminsi won kwhwede ma me ade na wo poison wo kunaje me pa cha do ka ni na nya nokure me bre no ye me bre na me nwie yo me ekwa mo ne no enkasa ma me na ya be because we se be ma no so nya bre no wo chechire ni semu because mami wa ma Mr Peter ya bonsam sa no watwa foni na kire ye ni o watwa foni na ma papa yi wa ya bonsam wa tiefo ni so na so sa ntisa nti wo se papa nya bre pa no wo che ni semu no na mo a ya fa ye nsa ntretre ni so ekwa wo de ne nkasa ma me na kire na ye beto aso pa mi rampa chobra mame
pejo mu kakra ma me why ai na question dia ye wo bi bisa na so wo bi yi ano because wo ba dia poison wuku no sai bi ntira wo so poison wuku no ohunu wo mpa no agya no na wo ko poison no sa empempema dia wo nko apese o sai no sa na ye no bema me mu ha wie ye na na pomute sai yakopan do wudin femi nanaba osetutu nanaba osetutu ayo se mi kunu no prakope nsu mi kunu de osetutu sada aha me pa cho na wie awie de boko mo adwuma mu na madwuma wura frame oni Ghana ha or France okay so o team program na em say bofro bi ba wa say wonya holding heart bi na o team say akana koma nti o frame o busan say puntitia no say bibi say na opese me be yama no na me so bi de America ni pa nkwa ho yen ti no pa nkwa ho yen I was in the America me jade me bia na de o say no baba yama no asem na wo kai no ni pa nkwa ho hia no mama wase agume enipa nkwa ehu hia no kwasem oya de na ye ma me ne di de say oya papa be na ayo mi kuru ne di de say e fe no Mr. Kwabena Mensa Ampofo Mr. Kwabena Mensa Ampofo over France okay Anamfo gas e Dotty Junction Anamfo gas okay see you or down no oh okay yo that's it yera Ampofo nyame onhira wo papa na oma wa hoden ne nkwatenten ya hoden wo mu sebe ya brebia no oma wonwuma enso enkoso wonwuma nyina enkoso na ebie bebre sai Akoma pa ekura wo enti enim se obi hu kire no a se de tie bia no obehu no mobo nti nyame enso hu mobo na onka obeme na wo de baye wonyame onhira ye da se pa okay nti etie for na enye no na de tie bia Peter uso waje pene kira wase your friend nyame ya domo chino o ye benyano ene na kasa ama se de sese wo kire mu bia wo be kire mu wase 24/7 your friend o be fa tie wo mu ne ade o mo start so wo te de ko so no nsam no de sese ye to aso ma ko wase ye fifi mu nsam no emu adru nsam gugu papa po enti ni ba bi nti nsam gugu wase oba set no eminim say on na de oba ne ko court no na o say to na me kasa ma abusa ne say oba ne da de ne ko ana ono o say yenwura mu o say by set na my injection na dia esa na akoya yi bebre so ko we dia nchiremu ni doso because me kran sem bebre menti say enkola ne die no because say wotete enkola ne yi bi say dia akola no wesi age ne papa dan a woti mu no na wuto wi die emu erem wo ho na yenim so se wosum oba no sa e wo court ho yenim se wosum no na yenim kura se obu sa aka ni nyina obetua hospital bills no obetua ho kra no oba na amfa nhye mama e na poison no poison na me na araba o say no o de one ba ko no say no dey ana edie nti ne si yese woni wo ba tie na okofa na chi akofa na afei de wo fa wo ba that time wan fa ringa nche mami oni na wo mi yense yo no wo fa wo ba fufuro no de ringa she no na samre no sa na chese woni ne ensam ne do so eti nchiremu ne de eye bebre ya ese wo chirechiremu kura ma yeye ana se wo yemfo nsuo bi kura na wo kọ ba bi wankra wo a die sie na die sie na eti eho no kra no wo betumi aye ne ntem wo ye bema wo ma unti wo ba no ne ne kọ ba bi na anya bia no ne ote de yetumi ka se nikunu ne ho we so ne nete first no sa na ne ye ka no obi no bema tie a onye ne ho ade matena che 12 years inti yetumi ka wo yiri no wo yiri nie na so so mfa ring bi anhye no efri se wo ne nete wo dem senya ebusuafo nyina anim eti obi enim se wo yiri nie eti se wo okoba bi na ontankra wo kra na die sie na ayehu eti eho no adenti na wonturu mirika na won kohwe die sie enie na wone ne wo hawo dada na bibi wo ho
Ehonu na menti ase no. Wokwa no wonkra no. Na chese bufo. Wokwa na se wankra me no akwanyi accident de ne yefa. Ne chese wo yiri no oba na wo ne tie no. Na chese munni asumdue wo ho dada. Efri sese wankra wo a okọ ba bi na wonta ankra wo a. Na chese ha wo ho. Ye pia ba isi aba adwuma. Ye kranse ye ba adwuma. Ye ko ana hwim ana ko na chese bibi wo fie. Me ne wunti ye ye da ye wo ho. Nti na bibi ye da ye wo ho. Ena oyare da demu a wo ba na ntumi ansensu ama no. That time na wonya hu enu alaba. Alaba etokese mina atokese ni enya hu no etumpuwa na sese de mama ese omo de mama omo pe Manchester and omo pe Arsenal adan mu say ma no the possession the possession na me pesa make kuna mukunkum mai sese nyame bo wo bia se de wo si tie e ma dos wo ho no fi wo ho chenche wo ho omo ebo ho e wo ho atoni wo mo round wo ho round ani wo de na sam kakra ma fufuo no se de wo si challenge wa no ani wo de asobere na no so wo ho eno no asobere na yes to ejina ho yes ya no na what they ask sam kakra no obiani do ope ana ye wo yes ani esa wo banku no de ani bi wo ho eto banku no eto banku no eto banku no akukurukukuruko eno no me de eto de ehuo na menim eno na okwa eto banku no de ho ana de ehuo ni wo ho yes de nti okwa nhyɛ da anwo so enyi nyina bi wo na wo say na wo pɛ no wo pɛ iti mi yesire mema no media na kra de babia megina pa no no we no yebeto aso ba babia megina no se mema no ebi no mo sai ma no dia mo pɛ no mo mfa oh esire se mo mama no ekwaye yeto me pɛ no fo kakra me pɛ se wo bright wo kala kakra asa wo se no asa wo sa omo jiminti wo ye na se kra no afafo omo jiminti na ya kire mu de mo nyanko a na da bobi nkan kire ba ma se ba ma woto so dodo eti koyi bi firi wo omoto so do mo kwate fia this enlargement yes ko biem oh ye twitwa woto ho etekase ye ma woto ni woto ho be me bi di hu na be ma na oto sa oto kakra kasa no oh be ma no fia ketekete sa no ye de na so ye mamu sa pressure no e bi kura fu ebiafu da ye kwoti so say sim etimi nya hwe etimi fansham kura ye wo bresa sisegu wo bresa sakeso ayetu ena no ye nua ba no ofri yi ba ye no ono so sa ne kunu o si shake me ya bro woni shake me na apa anko anko fa ye ntwa ya ho mra echa ye beto akesi muntu me kun ya ye twa ye ho aba Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra 2001 aye me kun o se Peter me na no na te na ye be wo ye mame ansa na me ba panyin no ye wo ye no nya aboso me nan sa be na me kun kita obi ka taxi ani ade kosi ye dansin mienu ye si ye dansin mienu wi ewie ye no ana ka awura se ne ka sika no de ne ka no de aye adwuma no de accident oje ne ka to oje esabe na ho kire wo ho enti mrantie bi e from ata omo ye mienu omo ye ntafo mienu na omo pae abo ne dada ana ye de ye ho kwa join na ewom ana ye nu omo ina na me ne o se Peter ye wura mo kita ayi pinkas otu abo na me so mi kita pan me ba 4 months o shemachi me se sa abo no me de begu parking wo ba ba kura no me ba shemachi na me kita hammer na me bo abo ye bo abo na na ye bo eska no no ade to taxi to de to taxi wie ye nkakra de taxi ni ye adwuma ana no so de beto ovan de to ovan na se nkakra egusu kwa ye nim
ana aduaba bi a friends so obo na wabaye wo se no so yenkwati bi na akoko kwan so me ba chemachi ye na ye ko na yekwata ba 5 o'clock ne enam ye te ne ye de ba na wo so ko kurakura se unya kakra na wo so tototo de beka ho ti ye obo na wan so ye boy ya ne no so me hata isu oto na me sesa isu opete na me sesa wi obo na me hata saa na me ba chemachi enti aduaba ba wo ya ye paake e kokko aduane e bag no eno na atofo frinkramba no mo de be hye engukwa aduane bag na atofo frinkramba no mo de be ye na 45 bags ye na 45 bags abe ni asi edan 4 bedrooms ichema ho baako ana 3 bedrooms ato aso ne ye mboso ti se aduaba ni ye ton ye ana ye de ton chansen ana ye de board dan so ti ya board dan so na se nyame ye adom ne egusu ne ye kwa yanim kakra wo ye wadwuma wo kaka me so me hwe nkwala yi enti wo 2011 ana wo be fa wo ba maame abefa no kwa wanyi ncha me no mienu ba ana abefa no wo be fa no metesa wo ne maame o mi bisa ye o se kan ni nsam stage nala se o kan ni nsam ti abrewa we do okofa abrewa we ayeden na mse ameda wafa no korampo na hwe memba e ma me dem ye obi de wa hwe me kra de wo ma ne de wo de hwe enu ache papa yi say min tum free fio me na memba o hia ye wo fio na mso me cha say me so me no wo na abre ani asi fie no te me so mi ntimi ntumi ni ba bia akọ me ma me ewu me papa ewu mi ni ba bia me so me de nkwala no e be fa ti anu akwaya sa no otutu gya ye ho akotena wo ba nso na o ma fie ho se wo hu no wo fie o se wo ba na isa ade hia na ho be fa na wakọ na oba na me ba ne ba keto aye ye fansa afi ne kura no edi na chi daada kura ma o ntwa na ni kura hwe de se me hwe se nipa na efre me ana se aboa na efre me ti me da me nka na me chi agbet ti mi kosum na me ko fa ku agbeleka kuro ya de banche ayi banche akra kuro me patro na mo friend say agbet ye ho no sa na efre no ti anu ana me chi nta me kosum kuro to aye so no na me ko fa ku ba awo banche ni anwani na ho na me ti me ne me ba afe no o hye machi lucky say nyame na ya adum say man yi me ba no mi yi me ba no da me so a ke ko nya accident kan ba no ko be ti me ba fo car no okwan ho pe ovan be sane ntoma na se na bibi san ka chem say me mama nsane ntoma na me say ma adwa hyemachi na ya adum a nyame ya adum asuhum de ha ya ebedu sesi a na me san chekere ntoma na se na kutra ka no ye du kura friend potra se ya wo so ne ma we san friend no wo take mo na ba so akire boy eti ye kwa na edu kura ye friend se potra se ana ka yi type a ye ewuro ye yan 4 time na type se chekere soro nyame nso ya adom mentoma yi ansane ase ansane soro ansane enti ye gu ka num type jesu na egu nte ye hu sa ka bi aja no mbe yi yen to mbe yi yen ba ku di kan je me ba na me nso me fa ahwe num ana me pie ba bi ahwe na bo na me pie ye ti me pie ya me je me ba no bo me ko minim kwa se me ba na pra ti me wa se me ba no ayese o se ma hwe moja ti me hwe na se me ba ko na mi na wai agu ne kwan chese so na police for ba no be fa ekogu hospital mama se ade ekogu hospital driver fu ewo che bi krom obi a no aba hospital no obehwe yen akole me mai papa ntu ne nan ansi hospital so oba ati ye fa 102 calls bi na echina ye nto aso na otimu yie pa we dey ne ba bia free hello we dey ne ba bia free me Maa Akos ya papa bi original na ja papa bi Maa Akos ni autographie osgoji asin genkao Nenka Pastor Julius wapam wise bibram abam Maa Akos uyensi ane gamia mikum hini ana sawe edu kutwi hino no fagma di mego mincha be kwa ma henso na ko jo sha be bio mame ense mi se bi mbia se mi ne ba ba yi isi se ye be ma ni bi nanka me ya ka se be ma yi ye ni baboni ni papa tie na ri be ye odi opeja ho akọ ena de ni go diet ena na se bi mbia o se fu no ye se isi ni se asintia mame ni papa tren papa ye bi ma no ba wuti apanko bo awo bo awari ja ye ndie ho de memom ti akra na ye no ye mema ni bio edu sam pempeso se ya ha guarantee akakwa mi kan na se mama no on to anafo was a man bi ho se me no ja ware e pe na nkwani ni a ene di oba na makọ wa nani di papa nani e ba sa se bi mpredia sa o ma kwa na ye ne mo ho se ma e sika bi a oja ti ma ye ni de meti nya ye ni se maka bu se na bo na be frɛ ma akra no akwa de na se bi o ye no ofie ni ma papa na ti mi anya odo bi ana mo fra no e da si pi 87.9 yada se we dey ne ba bia free Maa Akos ya frame Benedicta. Yo bana de enko. Because me papa na sem na wo kan baby me ne nyaji because of say so when you bet see na so ba ton wi
ntimi no akɔba police fa ma ne police fo ntimi nka so mo mɛkye no papa no so baabi wɔ hɔ no no so yɛ mfo so wɔ baabi ebi a wɔne ne yere no ade na ɔmo yɛ akɔla no nti wɔn hu asɛm a wɔbɛka ɛna wohwɛ a starting no started train plan dadaada enti na wɔtwe fie maame nti maame no bi yɛ nti na bia na ɔno so wɔyare a wa no ɔnhyɛ no na maame no ntimi ma ne poison sɛ ɔma ne poison abrayɛ mɛkye ne ntu nkakyɛ ne daase Yami ensha mame fa di otwa to kra na yemko echina yebetwa so be na ye ready 24/7 say oni ebedi nkomodi ne ba bia frefre ma ko ma di na boko mo state ma hewe nese mi ya be ma no ye wani fo ba sa o ko wo nku ha di asa ya wo yire say o na ye no mo ti kwa na mo ko wa mo de mo sha kola no mo na mo pre na ma nka mo de pantu na ma ko fa ba let us know emema na mo petu kese mo ware ya mo ni kan shansa amo metete ya brabo yentu mi nko ye fa nko fo na wo play na wo mo ni bi enso so wo so no edoso ti na tere ma ko da ko mo famre na mo tere na ye ma yo na e ba na o ka she wo mo ntena to kese entu wo mo so ye bi no wo mo fa ho adwen e da se Medase onyame onhira onyame adom ochina eye branda akoma mu nsam dwumadi no besan ba biem fa wo comment no fa sha fridge mu ochina na wayi apia ebusu apani samia champo Suarez Pepe Little Mohammed team no eye solid o ma yakrado de ewu hia eno ane de brewa akoma sports so yadom ase ama money tia enya adom nkoso a ene yentina